na friends I show speed what they call idea can say we no what they call people ne so won enti sa kupa ni bia na me use ye du command ni ma na so man bi so a ye ngina ye hangiwem sa na say ye den nsem ne so ma ye FIFA Germany ye nko piema so France ya Coupe de France no match sa do pinato jwa na Laurent Paris FC ebo na kamunu wantimi ante Olympique Lyon enso eche Lava ebo na kanimi wantimi ante OGC Nice eche Montpellier ebo na kanimi ansama ni timu mi Toulouse enso eche Amiens ebo na kan ba kwantimi ante ana tries enso etre fiema Lens enso ekotwifo so eka pole enan menu kase omo so timu mienu ano enso enkomo kakre fi oba yede dodo na suma o dwumadi enso na eya Cristiano Ronaldo Alvaro dos Santos CR7 enkofo dodo na goat the greatest of all time. Ronaldo and who do birthday only Cristiano Ronaldo and Eddie mu birthday and Cristiano Ronaldo 41st birthday mecha and we did 41 years until Ronaldo still will looking fresh and young. Ebi mo sisika enye sika akwada no hwe no so a discipline fa ye kan training part dia wo bia ni Ronaldo abobo bia di no one say impo eno magacho so join anasa team no work training ground or 2 hours earlier. Enti yamfa ne sa no pa be no do ana anasafo ne started training Ronaldo do on watch 8 and that's no watch one. Enti Ronaldo they were very disciplined. Anybody know every time. Enti yes, Facebook in your damn say power to the bumper. DJ Omarion debia mi dino komo ofrechichi ne benche anopa bia na say wetimi abeboa dwumadi no. Enti DJ Omarion power to the bumper. Enti say ubetimi adwane show no live on Facebook ye twagum. Enti Ronaldo image na ye da to so no. Ento eno so eyen komo ayedi we no as the PS ba pa kesipa enso be koma DJ Omarion power to the bumper. One of them command do na so somo na last year by this time now is a Ronaldo 40 years remarkable Saudi for celebrating the birthday ni brutal na we no Arabic and I say Arab band pa Uber journey show no live on Facebook never share Cristiano Ronaldo asa odi e won the 40th birthday last year nana yebusa se and na ye Ronaldo birthday say or demonstrate watu atia wate atua say birthday no ye be diama no ana say Ronaldo birthday no kono onfanya hwe eti join the show no live on Facebook kan ketesi DJ Omarion part to the bumper na hwe last year Ronaldo 40th birthday odi ye na hwe asa Ronaldo di na hwe senior Saudi fo no so eto birthday no enyom no enso ma no happy birthday to you na say instrumentalist no wo keje gumanyu no masa senia otie bia obesa eno nso ya Ronaldo last year ne 40th birthday senia Saudi for no enso celebrate man no ne abusa say nei a Ronaldo turn 41 say ono nso what atua enso Saudi for iso ekwan be so kra na obedi say one ne yire ana say one ni baby mama won ene ne mana ne kwakodi ana eno nso ya nkoma efi oba on this note yensi from ya na yamfa efisam enkomo no enso mesomo
Right, Abusua, Yagusua Sinkonya, so Yade and Common to Twana, so some good Musam, for Dusune Yade, I think if it's some common, Anna Ebema Makacho, but Johnny Show no live on Facebook, a capital D, capital 106.9, champion, I say, we know a DJ Omarion power to the bumper. Now, damn, my images outdoor videos outdoor on second, and so I wanna be Biako and can now anymore Pania, your friends are Dr. David Kofi Waku, Menuka say, where administrator. And so Edema the Ghana Sports Fund. When you say sports fund bill, they say ya pumping for Openina your friends Dr. David Kofi Waku, one of our administrator, and what couldn't come on. Was it fund na no a place for money laundering? Sempono, Yabajisica, not Semponi, Yabachuisica, Sika Chuchi, say obi person Bob Puana Sem Sebi, Wabo Chrono, Sikabi Fair, Bin Sama, and one any Piaco. That was say, Nana say, Jumadia fence, we no sports fund no. Was saying yes, Sardiano or Bay Nemum, one by Jessica, a good no bra, Yabet talent, Yabema football, no, and that's a good no so Aquanka, Yente Doctor David Kofi Waku. You know, like you said, from my background, from a central bank, we know sources of money is very important thing. We will critically, we look for a clean money. The fund is not for a place to launder money, but it is a place to take clean money and do clean development activity. Hello, administrator Edema the Ghana Sports Fund. Openia your friends Dr. David Kofi Waku. And this son come away sumen yadini na soma. Na International Federation of Football History and Statistics. Ye komutia from the IFFHS. Wamo at the global league ranking by na Ghana ya toso 100 poly waha ewiase na leagues ayebo Ghana ya toso waha ya da papa na communications director adema the Ghana Football Association Mr. Asante Chum wadi nchiremu aba denti asese Ghana IFFHS for the ranking global leagues no yakodi 100 unimsa yedi 98 and that's a 94 da ya toso 94 da mo rank am ya di 94 da say ya kwe chisa obi si no ababa se na so Ghana league ni dia ababa se so na openia your friend say Mr. Asante Chuma communications director edema the Ghana Football Association wadi nchemu aba was it for the first time in so many years this season pena Ghana ya bo liga manso sembia ma ho yamfa anase yamfa nkokot ya twin league ni dawre ana ya bebo yembo league ni say yentie openia friends Mr. Asante Chuma get there with time. Today we are not able to rub shoulders with teams in Morocco, in South Africa, in Egypt, in Algeria. Why? Because they have been consistent and we have not had that consistency. Now, for many years, this is the first time we have had an uninterrupted league, 5 years on the spin, without court issue, without injunction, without, you know. So based on this particular consistency, then your clubs can have the right atmosphere to grow. And growth comes with competition. And growth comes with finances. And growth comes with competitiveness, and consistency. And once they are growing, they are competing, they are consistent, they become solid on the pitch, then they can be counted among the best. But it cannot just happen. Okay, so imagine that we were in a very liquefied football ecosystem where Dreams FC do not have to sell all their players to be kept afloat. If Dreams FC had kept that team that competed in the Confederation Cup in 2024, had kept at least even 90% of that team, including John Henry, who went to Libya and has returned. Okay, if we had kept even 90% of that team and won the FA Cup again and gone back to Africa, they would have maybe moved a step closer than what they did in 2024. You understand me? But here is Dreams FC that virtually sold all the players at the end of that campaign. We are talking about Midiama that got to the group stage and almost half of the squad were gone at the time they finished the group stage. Why?
Enti weye nchemu a Mr. Henry Asante Chuma nso di tutwa after say ebusan say ye na Ghana league no ye performance symbolically sa no so ade sanchemu yi e ma ye de nyina so down e wo dwuma di kase yi so na akwada na hey we pa masa dijo ma renye yi so say yi se wo hapa na yamfa so ye player wo ye goalkeeper na wo da go ma team bi wo ya top notch o na wo ha na agent bi se masa Ghana I say wo je sen na wa bo salary a kire no wasemi wo opportunity bi o USA a cleaning job na wo betimi a ene around ade e kan say 302 adabi $3,257 wo de ba Ghana cedi ma 50,000 Ghana cedi o ma wo be kwa na wo be bobo na Anidaso Obia dabi o ma so be komi so pejana in Sakra County obekwa ni de wa emphasize ne pa in capital letters akwada na je fence Lawrence say now you goalkeeper de ma Heart of Lions sanso a na wadi dwuma kakran so da ma Black Galaxy da me no ka say akwada we woni kromu a say wo kopiem o USA ni nyina ne say na akwada we was serve suspension wadi accumulated yellow cards outdoor na no pay mene Heart of Lions PR opinion friends Mr. Eric Adim komo wa ma me confirmation ni say akwada no woni Ghana ha na ontimi nka bibia nso enso so akwada na medi no koma Lawrence say me no ka say dia wa touch down USA na picture that screens ne so bo say yes picture no sunsunie wo mu bebre papa ba adia was ye na ya time na say what the go di ma and Black Galaxy etubo say South Africa former number 1 goalkeeper ana one ni twa sa picture no na ukọ top one so dia won sukotwea o say sunu ani sukotwea achire ne ya white pan as a flowers kakrenti masa shebrese sanfo ne radio enti akora me no kasa ne shebrese sapa wase se obetra kromu aye football ebe dabi ebe ne de dabi opportunity na ba se onko clean na sempo no wonko di juma ewa manane dia masa aboni hudi kama bi anase o ma we ya chenchila on enti wa bo chenchila pa o say what's it water there winter coat yes enti o ma no part to the bumper ano de actual word ne so na simple name no e ma odwuma di so winter coat pa na Lawrence o say wa bo enso ho a ye de commando do na so ma enti akoda me no ka say no e allegedly say kromo ano de 2,000 Ghana cedi a month ana agent be friends Jack kromo ano de o tena na as ball na ube wie no na wanu damu if time say betimi ama countless personalities am de born di omujuma ene o manu dam won enti opportunity na ba ese wukọ na kuma o shebra na se shebra sister for ne urade wono ma ho kwan ne urade sister o shebra enti akoda no waje pene ese o USA o di juma nti snow pa na eto enso ogu na chi o ma se winter coat na shena wono so wa pozi o ye de kasa command do na enso e ma e wo juma di enso na me no kasa opanina je friend se Abdul Karim Zito or your head coach Adema Kumasa Sante Kotoko Nitikika weno a latest update amegada na weno a openia your friend say Leonardo Leonaiva wano a Brazilian coach or a coach of Brazil and Tiametine says Kobane say Kotoko ni openina your friend say Abdul Karim Zito omo etimi a party ways and I say omo timi jo openini kwaya openia your friend say Leonardo Leonaiva ana ombetimi akofana no eye latest report ana say update amegada medini nyina suma ntimi say Hitman opa wotimi nka na say mutim no Kumasi Asante Kotoko metama say kobani say mu jam head coach opani offense Abdul Karim Zito kwan dia latest ana say allegedly report amete and say opani offense Leonardo never ono ana hwa mo befa no eno yankoma efi oba na house folk nso no omu goalkeepers no masa omu top shape pa eno aye sporty omu training no yakopo bi man ya sporty training na house folk goalkeepers no Benjamin Asa ne Solomon Agbasimu aye masa reflexes ne dan ball no omu wa ye to no ato no say left na say wato no left no ato no right na say into the join show no live on Facebook o ye phobia fana na hwe hawa mu goalkeepers no omusu edi juma
Henti weye training ano so koso my house for goalkeepers no ana omototo amungu po so sa ano yede nkomo no enso ema na 15th African Arm Wrestling Championship no Ghana na hosti enti first May second May ana sa dwumadie no eba so yenhwe hawa Ghana Arm Wrestling Committee no so pass dwumadie no ntuma. Africa is coming! Accra is ready! Henti Africa is coming, Accra is ready. Edu a behwe se Omaro mo be kwa akoye curtain raiser na ma ya. Esanze untimi anya de bia na obedi banku na wasa. Ode bubo nwom nkwanti ya no eya nkoma a yede ne nwa enso ma on this note yemfa gude mu nsema ye boaboa no nyina ensia Godfather Mr. Hitman tenase na maka tro se on the 13th of February ya ye tam radio chenchirenche we dwumadie bia wo kasafidikase so e de about tema TMA Park intimu nsia on the 13th we Mr. Hitman say onon so obe piementi morning show ye be hyase enso ye wia na Dawule president afia sugar enso e de mid morning na na fempo no wofa nshaba kwadwo same be ene ababa so no adwo JC kapa e de kase no so atoa so na fe no nana akiremu ma won ono so ene ni team no Mr. Kwame Afum sexy journalist enso e de ade ka ne se DLR no so abesum after that na the queen of the airways ano eye Auntie Silver lady enti Auntie amanso beba na ne anwumre no wa drive you home say baby bia wo bia no wade ben ha enso abesom na fa nwumre no nsia na ese news no so ato ase na fa international DJ afiban so e de awoso na ato aso nti sati 13 dia so ye wie ne sakura ne ye na ye pon so ya kokrum pub e wotema okay ti last ne kokrum pub ye be kwa wie kokrum wotema bes ma kana pay me that Saudi agudi mu nsema ba thank you so much abusia the latest in the world of sports and at what here 18 minutes after 7 a.m. here and it's still your breakfast show Anidaso Wɔhɔ Obia. DLFM 106.9.
7:22 is the time, and that's what Obia no pay. I'm not ready to go work at Tambo was one year the ban pay. And I pay my members also what to me and no monsieur. And so here, Papa, Lumba is supernatural mineral water, and I make for the Amawa. You be a woody upon to be a water now. We hear Lumba in super natural mineral water. It's behind every form, you're there, fancy dear mom. I'm sure no, you come up a cruje. Your bottle near was sachet. And also bet to me a friend penny for. I feel was so sakabi. Yet Lumba in supernatural mineral water. Or friend penny 0555 27 4757 0555 2747 57. Lumba supernatural mineral water. I am pure in every form. Just get a grip. Phobia and the wood one birthday. Your mama happy birthday, and come on, lady. I could see a boating. It's your birthday today, happy birthday and confirm. If it's Stephanie, and your birthday, happy birthday and confirm. Rebecca, or being a day, your birthday, happy birthday going out to you. Bishop Peter Samuel Trey. I don't bear the happy birthday and come out. Bishop Peter Samuel Trey. I don't bear the happy birthday and confirm. Four minutes after 7 a.m. here coming up next on the show, major stories making headlines in the national daily school. Wakra Tambo Boss one and I paid all the top stories, all the major stories making headlines in the national dailies. My brother, Shraba Kojo Samibiana pay what's not a papa. I want to go Wakra Tambo Boss one in a deba. I pay what fight who bruta. I want to share to correct a pa. Tina no hunina come back. Sabi atra se pay what you go work at Boss one what the bab. Maybe na fe me man akwaba na fe no pay. The air cost ko work at all the newspapers. About be no pay no. Maybe na fe me man akwaba. In Shraba Kwadwo Samibi anopay. Bra anopay what bomb design. Yeah, twede ampa Yankopon do me ho ye. The Yankopon se papa pase what do baba be do asumdum na fe na anopay the air cost ko work at ni nyina no. Wo de bretti for what DL 106.9. And what's me there ye? Yami adom na bibia ye boko. Ye de Nyankopon ase papa. And I pense Samu akwa babiem. And I pen command na kodwo meni atie for ebo no. Na ye din komo. And ye hye ye hu kran na sama na make na say etoda ana de bone e de ache. Etoda no agya manaka. Because ye mfom so bebrebe aye nyina kra Christ Jesus. What the inform so a chain. Teden Kwana Wunya Yawa, untumi, enfano encheno. And then Kwana we re yawa, untumi, enfancheno. And then Krana will colleague, I want to know where Jumum, aya, untumi, enfancheno. At some point in time, no, a toda was a woman. Fache, etumi raumu. The BCBiano, a serie. So just forgive and forget. Then you move on. Move on now. You have your peace of mind. Se nipa no be sanje na ba wabra bomu biema. And only your decision. So about wabra bomu biema. No you vigilant. No mo ani ada ho. So when you command pay na meni atifo yeche. Asemba ko. Ojo asemba ko enwu hia pa. Se nipa pi na wonom make say no obi aye wom bibia ye wom yenti no. Wonom franchise saade no edi wonom dem. Enti ehu hia pa sesebe bra na wo no. Ye nyina no ye nimsem fom so beta nipa obi a ho. Bra ko bedi kan me kamera ye fi me ye nchie tiefo. Na sere na me kan. Ehu hia se nipa bia no
wobɛtumi anya fakyɛ honhom wɔ mu sɛ woyɛ obi a wontumi mfa bɔne nkyɛ ɛyɛ den paa sɛ wo nso wofom a yɛde kyɛ wo wo sɛ wokenkan sɛdeɛ awurade mpaebɔ no a wɔtwerɛ kronkron no mu na the Lord's Prayer. Yes, ɔka biribi pefee sɛ ɔne nyankopɔn fa yɛmfom so ɔkyɛn sɛdeɛ yɛde kyɛɛ wɔnom no a ɔmofom yɛ no enti yɛka sɛ wo no wontumi mfa obi mfom so nkyɛ ne deɛ a wowɔ expect sɛ wofom nyankopɔn a ɔmfa nkyɛ wo anaa yɛyie no ɛto nkyɛn so a wɔka Matthew chapter 5 verses number 24 kɔ no a ɔka asɛm bi sɛ mpo wokɔ akɔbɔ afɔdeɛ wokɔbɔ afɔdeɛ na wama nyankopɔn ani agye akoma pa a wɔma no koraa na wokae sɛ wo ne obi wɔ asɛm a bɔ mmɔden adi kan kɔ ne nipa no nkɔbɔ mu kane ansa na waba that is Matthew chapter 5 verse 24 wɔse bɔ mmɔden ana san wakyi kɔ ne nipa no nyɛ dan nkɔbɔ mu kane ansa na waba bɛyɛ wayɛ yɛ deɛ so omi nin sɛ ɔno nyankopɔn ɛyɛ fakyɛ nyankopɔn sɛ nyankopɔn kora mfa yɛmfom so nkyɛ yɛ anka menyɛ sure sɛ ɔda sani baako kora te asase so including archbishop ne prophet ne ade ɔmo ka ho nyinaa no sɛ nyankopɔn sɛ wɔmfa obiara mfom so nkyɛ na anka obiara nte asase so ɛfiri sɛ yɛ nyina obiara fom and adeɛ baako ayɛ na ɛyɛ a ɛtia nipa paa ne sɛ obi bɛyɛ wɔ adeɛ no bɛyɛ wɔ yɛ na wode saa adeɛ no bɛhyɛ wo mu na nipa no ɔyɛ wɔ bɔne no te ne bɛyɛ bi gye n'ani ɛyɛ kɛkɛ ɛne wodi agorɔ a wonhyira kwan nyinaa nso bɛsi ɛnam saa yaw no ɛwɔ mu no nti no sɛ woyɛ obi a wode obi ho asɛm hyɛ wo mu a wobɔ mpa yɛ nkɔ wobɔ mpa yɛ nyɛ adwuma because of saa nneɛma no a wodwen ho no ɛnna ɛbɛko atia wo ankasa spiritually and physically ɛbɛko atia wo enti sɛ wo ne obi nya asɛm a bɔ mmɔden sɛ wobɛka deɛ ha wakyerɛ nipa no pɛɛ mu ka na yɛ free na wowie a wawie akyerɛ din sɛ wonim sɛ ɛnha wo nso deɛ ne wayi w'ani ɛno obia ne wo ni asɛm na mmompa sɛ wode obi ho asɛm bɛhyɛ wo mu sɛ wayɛ ma adeɛ ɔde ayɛ me deɛ mene ne nkasa da ɔyɛ me dempo sɛ mɛkyia ne paa ɔmemfie wo koraa ɛho hia so we should let the pain away you no we should let it out we should let it go sɛ ɛnte saa deɛ wo ha ho ɛnka bible no ɛma yɛ nte aseɛ sɛ Jesus Christ o kae sɛ wokɔbɔ afɔdeɛ meka sɛ obi te asɔ da mu asɔ pani paa obi kora yɛ sɔfo ɔne obi nkasa ɛdi kɔsie da na wasɔre kɔ gyina pulpit n'akyi ebie twerɛ kronkron ɛkyerɛkyerɛ nyame asɛm na awura firi sɛ Jesus Christ anaasɛ Nyankopɔn asɛm yɛate aseɛ sɛ wo ne obi wɔ asɛm kora gya deɛ woyɛ no hɔ no mobɛbɔ afɔdeɛ kora na gya hɔ kɔ fie na ne nipa no nka bɔ mu meaning sɛ deɛ woyɛ no hɔ no nyina no nkɔsɛ hwee nti adeɛ baako ɛho hia kɔdwo ɛnɛ obi awo akwala aba asase so obi awo ne ba ɛwɔ asase so ɛnɛ wɔne ne ba ɛnkasa ɛde yaw ahyɛ ne mu obi ne ne nua ɛnkasa obi ne obi te fie wɔne ne nkasa ɛdɛ nko na wogye you see ayana sometimes obi tumi fum obi atumi sade with the deliberate as wo sheda na ye wotumi se ya pa sɛ nka wotumi distance wo ho free nipa no abrabom but the obetumi aye ne sɛ obi nhye wo sɛ obi di wawu ana wɔyɛ wade bi ebetia wo a twintwina atwane no fa nyonko ɛne de obetumi decide sɛ wo ne nante na momu no akaya ne de yifrim wo de ne sɛ wo ne be ye free wohu na abɛkyia no but onye wadamfo ɛno no wɔ hɔ na wobɛka sɛ bi nipa de ɔde yɛ mi memfa nkyɛn de dagye sɛ wohu ne kura bu ne nikyie ɛne sɛ ne ɛho asɛm ne yɛ kan enti nipa no so wɔyɛ wade na hawa pɛ mu ka kyerɛ no na one ne ka wie a afi wa de wɔyɛ de no ane ne mo bɔne ɔyɛ kyerɛ wo no wade ne de akyerɛ so osimesi kwan sɛ no ne menam so enti ade we ɔde ayɛ me na yɛ me ya pa wo ka kyerɛ ne wie a afi wɔ kɔ no wohu na good morning no wone ne nyaka wayi sa ha na afiri mu anaasɛ saa nneɛma na afiri akoma mu wowie a wone ne nya damfo na mmom no wode yɛ ne sɛ wobɛkyia no wone ne bɛyɛ free but nyɛ sɛ moyɛ anyankofo asɛ sɛ deɛ na ne te fɛs no twintwina atwan mu pia ne ne nkɔ no nti aka yɛ no ɛnya deɛ bɛboa woyɛ kristoni anaasɛ wokramuni ɛne whoever no sɛ wonnim na woka sɛ wobɛyɛ yɛ aka no ma bi wɔ a woyɛ nkɔ so ma wo nti ɛnyɛ nti aka yɛ sɛ wode obi ho asɛm hyɛ wo mu na one na yaka brofo kasa bi wɔ ha sɛ we should be very very vigilant nipa no deɛ wobɛsan gyina tom sɛ one ne bɛkasa but wɔ sɛ woyɛ vigilant sɛ woyɛ ahwɛ yie and vigilant no wo breaking it down a
keeping careful watch for possible danger or difficulties. So someone need daho. Penisi sabe. Odi money di mu fa ncheme kwase ya hwe a yentia so mi no. Enti mpenifo san ka asemi se se de ye wona anya wo ya. Yenja ofaye. Ya ofaye. Saa so de yeyi utiri ho yeyi wayibone pa. Uti aye yutumi sade nkoyi. Wanka sa utiri ho. Ebedi o. Ebedi udwuma pa. Sa baba isu utiri no odwadwa ho. Nkoyi be wa yedi na ahwe. Ubewi no sori udumi nkofi. Udumi nkofi. Enti ye koso na aka. Pemuka na ye free na hyene nso se udu obi ho asambo ne hye utiri mu a ana obi wade na ye wo ya pa na se wo no abo bita na sini yu a wo no wo brese na nipa na wo ye obone no. That is the secret wo. Esi wu nhyira kwan na one sai nipa na odi ubone ne bo ne bra kwa nani na wo mo be we o be ko atia wo because yemfa ne se bia me na mafom wo ana se bia me na mafom wo na wo ha wo ha wo na won kana hye obo sara ne senti woni me aya aka twintwan no wo hu me bia wo dwen ho metuso me nam ba bia me yefria me kom ba bi nti esa me di ubone ba still no mimi ye okay but wo no mum na me di ubone na wo san bre nti sa mistake ne me yenye man kwaji obi bone sanso a okay so we should be very very careful say me ni da ho na de odi ye wo no se gwan body bi na odo nam so a enka se o meni na ye free nti me san jija ho o san de me akosa ate bi enim dabi twon ho right join you live on Facebook and pay ko wakrata mobos one and ensure ba kwadwo samebi edeba Brakobra menase na yemfa enchema ye ne tiefo buti anopai ebio na yemfa nase ne enchema DJ Ghanaman wabiem edi atom ewo battery station ne ho eye DLFM anes a make say Ghana de show mo battery station ho mo nyina no wonom eti ewo DJ Ghanaman fidie no eso sanso na menye ne ntese obo wura mo dansoman ne potem a titiriw ne dansoman beach road fo no omutie DLFM pa no pe o mabiem a paps ahodo e wo potem ho nyina no wode nyina bia tuma de hye no ete yenka anopai ne miamia ahodo a ne paps ahodo a e won kra premantem ne miamia ahodo ne amene nkrunkura ahodo so amote yenka no hwede yempo yakopon onhyira mu nyina anopai yenhye kuwaka atamo boso no ase na hye no nso se kuwaka tane mu nsɛm na aba no yete yebo ase tutunu asrane abasa ama wo hu nsɛm ahodo a ekoso o my Ghana ma kuwaka ata no ede aba na we no yengo into details bebe ne bom no tutuna asrane abasa na poso na no pen yede eba abesom na yenhye kuwaka tamboso na se FMFree daily guide okunene kuwaka ta no de nsɛm aba na wochiremu government will claim 800 acres at Nyankomase na ubowura mu wasante mantemu a kuroba ko a yefra ne Nyankomase endrada na osofo no no hwe o man Ghana yakwaye afin so asase mu ne pa a ewo mu ono kwaso le ma bedwane de ma de hia wonom ewo elembele ewato mantemu de den edo ne mnyamfo Emmanuel Kofi Amaboa oni asante mantemu soafo odemnyamfo Dr. Frank amwakohene ekokupie mu ewa Nyankomase na efe pa chesa sasetam beboro beye 800 acres na mako aha nwotwe ena enipa bi a wonom nam kotikwan so etufu magude etumi asasa asetam na ya ne basa akura chesa ye monchi monka wa wura mu abetum say yes edi ekura ni ena chesa mpenifu aboa pa ma Donmon eye adwumakuo mutufu magude ene aban aka boma wonom abom homoden etimi akatakata samuna ne nyina so koma mekesi asase no asanye kama betumi de adwuma ekuafo kora betumi asikua wo so bibia konkan a eno ya semoda ko akrata de da so e deliga ko akrata no asama support de ba no pay no eno no nti penifu ayade pa asase tam bebro 800 acres wonom etimi akatakata ne nyina so ya ne kama ne asase no betumi esinde da mu bio ewo Yankomase eno no wa asante matenim na sanso no kuwakata ne fight so emiensa ehwa ebo amane se Henry Osai akoto tips kodwo bonsu for NDC frac barrier entimike se die omusi yanka nkyere Ghana for se openia ne dinde kodwo bonsu yekoye ne mo no Henry Osai akoto se yanka nkyere Ghana for se die tie bia no se bibia nsesa pa de a NDC amayokro ni akopon ya adoma
Enfim pim yenu ne aduonu nwɔtwe. Ɛbɛyɛ afi ɛbɛyɛ abato afi. Na Ghana man pani John Dramani Mahama. Yenyina yenim sɛ ne mpre no su nie. Enti Nyankopɔn yɛ adoma 2028 no ɔman Ghana mamra no man ho kwan bio sɛ ɔnsan nyina na wɔmpre tumi sɛ ɔman pani bio. Ti kia ne ke sɛ NDC amanyuku no ekosinanim kɔto aba na wɔnom pai opanipo bi de wɔ manim ɛma 2028 abato no obetumi akɔpre tumi ɛde ama NDC no ɛna Henry ɔsɛe akoto kirim sɛ meka sɛ deɛ ye pani papa a wɔsafata sɛ Yakopɔn yɛ adoma NDC amanyuku no bi nkrataa mu sɛ obi a ɔpɛ so tu franka akɔpre ɔman pani de bɛ ne mra de a de ɔsafata no ɛno ane kodwobonsu woyi kodwobonsu no to nkyɛn a ɔma aka no nyinaa yɛ beans ɔmo ba ɔmo tumi mɛyɛ hwee ɔmo bɛdi nkuguo paa ɔmo bɛdi ntwo mɛndi sɛ amanyuku no asan akɔ position nti wei ne deɛ nipa a ɔno ɔte pɔ no paa so ɔyɛ guy paa no yɛ kodwobonsu anɔpa yi ɔde ne ho nkɔmmɔ kakra ɛde aba na saa nso na Nana Bax Baumia after victory enti kratafa ɛtɔ so nsia kratafa ɛtɔ so nsia ɛwɔ daily guy kɔ krataa nim ɛbɔ amaneɛ sɛ Ghana mampeni dada Nana Adodankwa Akufo-Addo kɔ krataa kyerɛm sɛ Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia akane ɔmampeni abɛdi akyira anano mimi ne etwa mu yi MPP amanyɔkuo no kɔto aba ɛde maa ne sɛ wɔno ɛna wanya agyenkwa onye Mose na oni MPP amanyɔkuo nanim na Yakopɔn yɛ adoma ɛmfim pim yenu adu no ngɔtwa bato mu no ɔnkɔgye tumi sɛ ɔmampeni na ɔmɛsom ɔman sompa no ne kɔ krataa yi ba amaneɛ sɛ Ghana mampeni dada Nana Adodankwa Akufo-Addo ɛtai Dr. Mahmudu Bawumia chi pampe no dɔba ba ko pa kyɛ sɛ n'ani agye pa na sidi ayɛ nafono mu mmɔs sɛ meka sɛ obɛdi nkonim wahyɛ maniminyam paa ayɛ no ho sɛnsɛm so ɛde aba na yɛnkɔ yɛ anim ne yɛmpie mu ɛwɔ the Ghanaian Times kɔ krataa no anɔpa yi ɔde bi aba paa na wɔkyerɛ mu a government committed to moving away from airport development economic model. Government committed to moving away from import development economic model. Eye omampeni ebedi akire. Professor Nana Jane Opoku Ajiman kratafeta so dumienu ewo the Ghanaian Times kwa krata no the most authoritative newspaper and ebo amanese make say the bibia the din. Omampeni bo adwumaden omanga na ewire muhyen gina bia hodo ewo mai no mo no yen airport no edu pempen so na hodo mo mpuntudwuma na bibia wo ha tese enkonkan ne bedu bia ma kofa ba kofa sika bia ehum emrama ho kwan se nkesa aban fa na aban atam na de kwa akɔboa airport akwisiesi ho no ma meka se Ghana mampeni anhyehye pa efiri na ekɔ ewiemhyen ho no ma ewiemhyen gina bia ho na no Ghana ye dia hodo no eto bi bekɔso eto na bekɔso no saa sika na no besiesi ho no kama na hwaye akɔno na wiemhyen gya no bibia kɔnkan Ghana mampeni kyeremu a ofin hu nsu eno na de no anam entisabe ye nkonko yi koku akuafo sika emfa nkwesiesi airport da ewo mna sabe wiemhyen gina bia ho na ebetuma gye to ho enti mampeni abede akyirim se Ghana mampeni hyehye pa wo ye ne mu ode na nche yebehu massive development pa ewo ye ne port akoto meme ahodo nso a na ye pese ye airport a edu ba bi ne yentumi nya ne nyina no yebetuma nya scale mu ode wo ho pa scale mu duro kama na yetimi de tusa na mo no mo mai Ghana wiemhyen gina bia ahodo no so ne ma konkan ma mufia ma no ne ba and afi nso oman mu ha nyina no kire eye foreign and domestic one mu nyina mo betua saa to no na ya de aboa ma airport no yetimi asiesi ho kama na ne ma konkan de amoman sana asama eso pa okwa akata the Ghanaian Times animo no eye Galamsey Rehabilitation Initiative GS up Galamsey Rehabilitation Initiatives GS up 800 acre land reclaimed at Nyankomase said the Eddie Kaka Honsam nam Kafated Krasafa etosumienu dumienu nam enanapay obohaman ye say oniminyamfo yimanor amakofi bo a oyoswafo hwe omaga ne yensa asene yakwa yeso ene efuma dodode atwede amponyankopon de atom yen wakan tuma bom ene oswafo hwe asante mantem so oniminyamfo Dr. Frank amakwahen na ba mode yakobɔ adwumaden am
wɔn dɔmɔ mpanyinfoɔ ayɛ hyehyɛ pa mansa asetam bɛboro 800 acres na wɔn abɔ mmɔden akɔsiesie so kama nnɛ ɔman Ghana nsase nipa bi di galamsey sɛ no asan ɛsɛ ndada mu bio na yɛmfiri di Ghanaian Times na yɛmfiri yɛn nkyerɛ mu ɛwɔ daily graphic wakrataa no de nsɛm aba na wɔn mu kyerɛ mu a ɛyɛ World Government Summit dwumadi a ɛkɔ so Dubai no Ghana Mampani calls for inclusive global alliance Africa key to new world order eti Ghana Mampani John Dramani Mahama ɛyɛ wiase kasa ho dwumadi a ɔmudi a amampanifo akɔhyia mu no Ghana Mampani kyerɛ mu sɛ ade ba ko hwɛ ne mu sɛ wiase gyina ɛba sɛ amampanifo akɔhyia ɔmam ka biewom akɔhyia edi nkita ho ahode ɛfa ɛyɛ wiase nyina nkabom ɛne wiase nyina mpuntuo ho a ɛma wɔnom enyi bibiman mfiri mu oba ebibrem ha sɛ nso a bibiman bɔ ne ho modern pam de senti ufa nimdeɛ pa yɛmfa mmɔbra fa toto ne ma bibi ni so yɛ nipa de senti obɛsrɛ abrɔfo no sɛ kɔba sɛ wiase nyina ehyiam ayɛ hyehyɛ pa de afa wiase nkanko a ba mu ntwa Ghana nya sasa mu ntwa bibiman ahodo aka ne nya Africa nso yɛ wonimdeɛ ne wɔ ne panti no mmɔmɔden afɔ yɛnka ho ne nyina yɛ mmoa ne wiase mpuntu ahodo a yɛpere no bibia enko nkane emfa man na endra danso ɔsoafo hwɛ ɔman Ghana sikasɛm so ɔno kura se no yɛ adwuma ko enyan ne ne potem ho nyina wanom ma hye bedwani onimnyam for Dr. Kesala to ba forsen endra dok oboa mɔmɔden aboanan kopie mu ɛwɔ Gold Coast Refinery ɛne adwumaku a ɛyɛ mfididwuma a ebetumi abɛboa na wɔnom adane sika akɔ ani ma yɛtumi de ɛdi betumi edi ebi ayɛ ade foforo a ebetumi atɔn anya sika butuo na yɛde agu yɛbotom na abɔ kwan atɔ ma Ghana mebu na hodo nso a wɔnom anya adwuma yɛ no wɔn betumi anya adwuma na ndrada ɛmna ɔsoafo hwɛ ɔmanga de sika asɛm so kopie mu no kyerem sɛ obi bia dadin na gold board aso ɛhwɛ ɔman Ghana go totɔ so no mo bɔ adwumaden ɛnde mekɛse aso ɛyɛ no gold dodo bi ombehia na ɔmadan dani no gold board ayɛ krado so mbɛboa pa ayɛ bibia kama sɛ bɛyɛ a wɔn so dwumadi omudi no wɔn betumi aboa sɛ bɛyɛ de bia da yɛtu sika akɔ a yɛmpagya mfa nkɔma abrɔfo nsa abrɔfo monye momfa bi nya watch momfa bi nya mpempena de ma yɛmfa nwie kum da bi enya ne saa bio yɛne yɛbɛdanda dodoɔ na ani wɔ Ghana ha ne de dwuma soronko a yɛbetumi atɔn ebi kura betumi kura de bi akɔra ma ɔne akɔtɔn yɛbenya sika no mu bɛyɛ dukama de nim sɛ mfiri dwuma so kɔ so a meburu no ne anipa apia mu nya dwuma yɛ no so ɛna employment no ɛno so bɛte mɔman yafa so ɛmasikasɛm atimi akɔnkane a ɛndrada Dr. Kesra to ba forcing kopie mu na ɛhɔ kɔ yie pa no anopa yi kɔ akrati de ho asɛm aba ɛwɔ katafɛtɔ so tumiensa ɛwɔ daily graphic kɔ akrati ne mu na de nsɛm yi ɛbaayɛ ne ho asɛm nyen Dr. Brana Champon so de aseda de aman pipa mo yoku ni nyina sɛ onim da sa modo ne saa ebira di kan nie sɛ ɔkwa akɔpere ɔmampani edibrɛ wɔ mpipa mo yoku ni dim no ɔkɔ ya mo ya ade o mahye nim nyampa ne senti efiri na akwen Daddy Lumba nwom Anidaso Wɔhɔ mo Obia no ɔbɛto na nopa awia ahamache ne anadwo da suom efiri sɛ wansusu da wanwe ho da sɛ MPP ɔsono kokokwa ma yoku ni betuma hye nim nyamsa na de amoyama no ɔdwen ho a wɔnte ase n'ani agye pa enti onu no ho da sɛ ɔkɔpere tumi ni bi moya ade efiri sɛ Dr. Oseyaw adutwum obi anim modern boy wɔ manyimu pa kwabna Japan mu nyina botu mu nyina na sɛ ne ɔtɔso miensa na wo hwɛ aba na wonya no so na mu odu kama wayɛ ade pa enti no ɔdam pipa mu yoku ni ma ne nyina ase titunu ma mkɔto aba no nimnya mo de ahyɛ no ni wire mfi da kopem no wuda we yɛ Brana Champon aseda wɔde ama MPP delegate no ɛno no yɛmfi delegate ko akrata ne na we yɛ daily graphic moma yɛmfi daily graphic ko akrata ne yɛmfi ani nkyire mom ɛwɔ the Ghanaian publisher de bia ba asɛm yɛ support de ba ne sɛ Ashanti gains 800 acre reclaimed land. Ti said the Yedi Kaka Kahon na no, and no ana kuakata the Ghanaian publisher so they are bar. O Chilema Asasetam Pepro a hangwalk tree 800 acres. No, and I make a say no, and Penifua Cobwa
onumnyamfo Emmanuel Kofi Amaboa elembele match bedwane Minister for Land and Natural Resources akọboa pa make say no oni asante mantem suafo Dr. onumnyamfo Frank Amakɔhene omakɔboa pa akɔ katakata munani nyina so make say de omahwe mahwo nyina yɛ din a nsa setem we nsa betumi asan aka na yetumdie esikua na etumi aso na bribra mo mansu yensa ase ahodo a galamsey fo se no mfaso etimi abaso guy pa ko akata dia ba kata feta so miensa ene obi homo nante wa hefe pa efe na wo hwe onom nsa na Dr. Frank Amakɔhene ana afei onumnyamfo Emmanuel Amakofi bua Obia de nsa esi ho na mo kyerem so bibia ye bɔkɔ adwobrɛ bibia ye fine a mo bɔ life wa hapa nya sim kuma kra na ko akata na bom kyerem say MPs approve report to expand legal education. Katafata so MN so na ebe. Ehu behia pa ntiri ma hye badwofo na tumi agya tum say yentrɛtrɛm eye ehu masua efa emrem. Ye mra na ade se tumi trɛtrɛm na nipa pi na tumi nyam hu nyansa na nimde pa. Se be yo manyimu dodo na behu se de mrate no mo abomoden atu nipa fo na yehu ni say yes mra ya de a eboa pa fi se mpanin se ubo modian na wure fi ukrum hina ban a wo yira wo dwabo ase sanso na patapa pietu ede mra na wuro nti no obi ahu mra na odi mra so bebo nti no legal education no penifo bebo no matretre mpa e wo manyim na kotoka renaming faces voter backlash because ade hia mo fra batemo enkabeto dwa kire mi so pani pa aka ne obetu abangu ye be Ghana man pani kotoka papai ni din a omode to kotoka international airport ewo incredible temu so no Ghana man pani ene NDC amanyuko ni kirim se din ni ye din bi a twetu omaso enye din pa edin ni hyada anya desa kotoka na de pa na waya ma omanya entimutumetam oman Ghana yewie muhyen gina bia kase pa obi afiam no na ho no odi kan be pie no matam ede ato kotoka so ewo mra kwa me nkroma akane omampeni a odi kan obesom Ghana eni siye na nyo no ne siye na mudi ne din ato so ndi saa de na ye motan pa nti din no omosesa no ne mu omesesa no ne mu ya ene bi mu kirem se na kotoka no sa ofire yi o voter region framantem na mo so mu nim se ndi se ma yokuero na funuma eho ne firi nti e ba ne se de mosesa kotoka yi din no mpese mo kire yesen nti e bi mu adwa ebi mususu kire so weye kotoka me bobere bia wo manyim nti yesesa din ni firi so kura mfa so wo so e din pa na kotoka ya nti e din to so ade kura nyo ne siye nti e ba ne sen e na mo din din ato so nti bi mani age se yesesa din no ebi so kasa e na mo sesa din ne kura no mo ba ne de pa na maye munyam na musiye nti mo sesa din na ye den ka musibi na mo sesa din a fine muntu bi yesi obi a won ya utu din e ka sen obi a wona ba na uti baby se kwa akotu din enti bisumsu adwa akyerɛkyerɛm se din sesa no dɔɔso okuruma MPP ba na obesesa campaign bi din na wasesa aban institution bi din project obi a ndadaada nipa ne kura wu a ne dompe nyina pro na ma obesesa din edidi a mo pa ama no NDC so ba same thing na mo de mo ye bi na mo de din to so enya na ɛno ho sense na manfo so adwa saa kyerɛ sesa din sesa no de pa na be ya ma o my Ghana ebi so adwa wa ha no makwa kratai ede ho ama ne bo ede aba ya to aso ne nko ya nim ne mpie mum e wo daybreak wakata no so de bia ba pa na Bawumia napo take it no omo se series Bawumia's consistency pa o uhwe napo a ana anu ya ayi omo to abawe am kopie mo party atenakase no na benim Bawumia no napo no okọ boys school ana DJ napo ko ayi boys school on because me hwe na me se na se da otwetwe Canada Japan na me hwe video ni sa ana wa hwe o hwe na nim sa na wo sere sa mo fa se na poi o ka se bia zo a se ba na so pa ana ni sa o te so o se that time na MPP amanyuku no what to me no so o te so o se cabinet no so no mu hu obi onum nyansa se na Bawumia so o te sa se no musa Bawumia onum nyansa pa musa na adwuma bobe na adwuma bobe okura se na obi a cabinet na obi ani wa na wa adwene se no
na mo kyerem sɛ grassroots for no o mo kyerem bɛboa sɛ otumi de na posan yɛ ne running mate ne bio bɛboa sɛ hu sɛ mo di kan kɔ ba konto mo san kɔ a na atai kama ataya we nya nkonko yɛ atasa te bɛboa pa sɛ de mo di kan kɔ ba kɔ no so mo asan ka bom bio na mo san kɔ ebe guy pa ebi mo skura kyerem sɛ nka on fa yɛ senior man vice on fa ne yɛ ne running mate yɛn papa Kennedy na Kennedy na menya hwɛ sɛ obɛgye ɔno ɔpɔ mampani na edi na bɛdi akyire deɛ ne sɛn ntiri ndim sɛ mo for no na po no monya wado because na po mo amfo na ma obedwa pa o hwɛ ekonya of us or resign here from MP so won say ma se bedwa konyo no de to anko bie wo running mate ni ntra they say abaka se bomfa na nkwa ɛhɔ no mo bɛ ndem betua ne ka na obedwa mutu ti na po ne Gatwood for the say mo de ne ba ye guy ɛbɛboa pa no ɛne ho sensem na aba no na saa so na COP interdicted over transfer leak on social media COP o ebi na meka sɛ mpanifo atwene ne dwumadi asensan a ɔman interdicted na ne nyina ne sɛ transfer sensem yɛ kɔsuɛ no opani yɛ kɔ leak video no wabɛ fontentan so ɛma kokoamu nkɔmɔ na kɔ pie asɛm na pie funani abie mana yɛ nsɛm pia meka sɛ deɛ mpanifo sɛ sabe yɛkɔhyɛ kukuam kɔbɔ a ɛho hia sɛ obɛtumi abɔ mmɔden akɔda na di abɔntene so nti no polisifoɔ adwumadi ɔmu die no tia to matumi interdicte COP a meka sɛ naso ayɛ hye pa nya asɛm kuma a daybreak ɛdɛ ho sɛnsɛm de aba nya asɛm kuma koraa enti wakɔ kaka ka ho sɛnsɛm a na me maame yadeɛ nyinaa pa to pa or say Napono or your Premper College old student too. Anafi Nast. Kwame Nkrumah University of Science and Technology in Tia Kanapua. Dr. Matthew Opoku Prempe. Obia Najuma Bobio or school pa na no Osha Premper College a one or koye. And a Samson Nasan so is a whole school day to Afra. A man baby, man is a baby. More the sound of manam. Into much the man said that I ne dear. Na po a man and crabia na betchere. Said Dr. Lahajman Boom, your best Sunday number send a bed actually view. And I say, Obesi Sano. No, the son so a wine neighbor. Well, the son will be Joe, Mr. Sano. Son dear, my so shipa. Nay, na ponson of Kaza more to a banner, Montuma John Drama, John Dramani Mahama in EPSC, and I about Omo dia or Casa Unya, but say, say, I am not. O peso devem kasa na ya mane yesa no ntia ya wonto no boase on relax kama nonto no boase nkasa eno beboa na the chronicle de aba no was saying mopping up the jungles, criminals open fire, police respond. Did I no ene kwamukafo ne pa bomfo a omo mmani pa so menwe no manyimu kwabrane abobra kama na onye bone bia na otu kwan a na kwamukafo akramfotechu amoade mma ne echese ne nua kugu kwan asi kwan ene ehye ne duru hodom a na dima ya o hyenkani gina wanya ya ne ya power tie ne ya tutu aboka enim udi akorokora ya eje wonkwa ebi mususu di motorbikes akodo ne nam montene bokro no tat enipa bububu amanfro epunani a eha adwen na tutu obi akoso e wo mena akramfotechu amoa ene ya postifo akoya ntemu a akramfo ne nsurompo wo mututu na postifo na lospond ya emu ofe keke akoyi pa akwekete ade ho amane body aba emu de sa no manam media de mechanism ngofo ase postifo yi akramfo de mochi wo de mo ebe ya kura munkunkum wo media me ne mo ya adwen ewumu se mra ne se monche no na momu se kronfo park tetuo so obeku nipa de ya chaman mamo nkro no kronfo de na den senka kronfo mo de etuo kunkum nipa okrom ye kunkum mo nyina akra senka kroni nka so bete power na boss meboa wa ko de tuo akogina kwa ho ma obi tu kwan na obo no tuo na se ya chi waku a media me hu ni senka enya bad kra ye kunkum mo nyina e be ma so kra te because mo ye se mu jeja wo no odwane kwa be san koye bio timi de kronfo de tuo gina kwa ho bokro no de a cha mo che na e be ya mo nkrokro no kra mo nyi ni nkwan firi honom na mwa because Bible no kra in source on sem hunu so sa fight against Galamsey. Government will claim 800 acres of mined areas at
manso nyankoma se ewa santema ntam te ne ho asaman nsemi nya kapa te sasetama galamsefo na asese na no na the chronic retire mu a aban aboa mene adwumaku etufu magudi akese mpa wa santema ntam ba ko domon penifo na ko siesie asasa no so a ene mpo de odi sikue beye a ko wakati de ho nsensem nyina de aba ho mfoni aba efe pa a penifo aya de pa ne wombo mabaso ene ho nsem no eno yesema hodo a the chronic ko akata no de baye na yenyinam ewo supreme newspaper na de aba no wotire ma Bawumia set to repeat Napo in 2028 wohwe lobby list na aba ne de a bibia ye kama Napo se bibia ansesa se de ye ya no sa ne be Ghana mampanin dada abedi akira mekese ne wogina mu kopro mampanin de bra wo MPP amayoko ne temo no Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia bebo ne den na bibia ye kama bebo ne den pa no de Napo asan akọ bibia de den akọ akete ede ho sensem ede aba Samson winning back Ghanaian trust is the bigger battle upon Kroma after Bawumia victory. Ochirema Dr. Alhaji Mamudu Bawumia wumsi wadi nkunum de nanso akono nyabre wako. Okona no wadene. Emu aden se premier ni awa mu. Anyasi mkuma ni senti. Se mbetimi adi nkunum pa wa 2028 abato no mu dia. Mama dia na mama ni na hoyi papa. Na monkonko den. Na Ghana fo betuma agimatu mu bio asato ba mo pa de a adwuma mo wo ye ne nyebini we nya fans gi o enye mo metwi se ye dinkunu ne mani age we ye internal relation Ghana fo na mo koto aba yi mu se o mampani na ho na asem no wo no ntimi kwotena se na monya na mo pa Ghana fo ko bedo amanyuku no bio ente sa 2028 abato no muntum na dada na we eye ofon so ayire bi ma hye bedwane mi wo fa se Kujo ponkroma enum asem no de aka na ye nokre ye nokre timo hwera mko bibi ente sa obetomo pega ewo 2028 abatu no na senior fa mi ko pie mo ewo the daily satellite watu no torch ne ko no chire ma Enquires overthrow was necessary sure Enquires overthrown and overthrow was necessary Ochiem se kwa me nkroma tu emutu no na yade na ye yes Enquires overthrow was necessary kwa me nkroma tu emutu na ye pa katafa tosum no ena kotoka is a hero we don't marry him changing name of airport enti we ye crunchy na ka say crunchy chirema yanka nchire Ghana fo say sa kotoka di na mosesa no airport wo de munyai Kwame nkroma na sefata so mutu na de so na so mutu no pa enti tu mutu no na ye pa ten wanwa se na kotoka be ye dwumade ante sa na watu Kwame nkroma na ye moyanti mosesa ni din bra be boy ye ma Ghana na ye brapa enti we ye nsema hodo a kranche dia betu dwa o kire mu a e kire din kotoka watu Kwame nkroma watu no na Kwame nkroma ne ma o ye na nye ne ni brade o ye ni brebre pa e de na wanye wo manyim sika ko na de o Ghana nyina kakra bi o ye wie ye no na nkopeso bi de bi me nyina so ani brebone na kotoka betu na monte ase airport ni di mamon sesa no kranche se mamon sesa din no mumma no nkoso na kotoka din so kotoka ya de pa o ye Obia o ye hero ti mummo ni din na mun kanfo no se wanye bibia ma wase a ye monokro no ye ne ye pass and motete won na cocoa board CEO e kire ma Ghana cocoa too expensive driven buyers to other countries. Opani chirema Ghana koko ne bo den pa. Enti amatofo ni bi ahase enne mo peso ma beto Ghana dem mo to mama hodo na aka no. Na se Ghana koko no bo a mo ya tum ne bo den dodo. Enti mo bete so ana. Anya eyi na mo kan se nka mo ba meto ne 6000 ya na opani nya sa na mteteye. Mteteye o mra mo bo nto na mo ka se nka eja nka mo ba. Koko no ntum no be ko eyi 6,000 per bag 60 kilos nanka mato na 6,000 and then it is here 64 kilos was then ya say koko Ghana koko na se ne bo den dodo dey ma tutum sa ma tutum bum dodo ama ne bo ye den enti o mto to koko no
wokɔ amahodo na aka na ɔmo sukuu ne yɛ fan kakra na ɔmo ahunu sɛ bia hɔ de ne bo no wɔ fam nti ɔbɛkɔtɔ hɔ no wagya Ghana de no nti ɛno ka ho ma ne kokɔ akuafo no ɔmo kɔtɔn kokɔ kura mu nya sika kokɔ bodi kyerɛ sɛ ɛka da hɔ nti ne sɛ no ama ɔmo ankasa nsɛ de ne sika pɔte ɔmo de to kokɔ no te mɛ na Ghana kokɔ akuafo no anim asam ɛka ba no ɛka ba wo sɛ akuafo bi akɔtɔn no kokɔ kɔbosome ka prɛ onya bi peace no to kokɔ no kyerɛ mu sɛ ɔkɔ akɔgye sika wɔ ne di wɔ hɔ no ma ne nsa nka sɛ wonim di wo ne yɛ wokɔ district ne mu a wɔn na yɛ a wɔn de sika companies ahodoɔ de sika no ma wɔn na wɔn so de sika no akɔma purchase crack wɔn ayɛ from PC no no bɛkɔ shell hɔ no baabi yɛ tɔ kokɔ no aha enti wobɛkɔ no wɔn sɛ maka kyerɛ sɛ matena kura ase da enti menim ne nyinaa wɔ fadeɛ mi firi nwura mpa na wokɔ akura na so ade wɔn yɛ ne sɛ yɛwɔ diwo no wɔ district kurokɛseɛ na ɛwɔ mansin mu hɔ no na ɔmo wasɔ yɛ kɛseɛ hɔ na ɔmo to kokɔ no nyam de koguo na cars na bɛfa kokɔ no de aba nkran ha na company fo no hɔ na ɔmo de kɔ ama no ne akɔtɔn enti PC ne de ɔno wɔte akura na se ɛna wayɛ share kama hɔ no kokɔ kwan ne kokɔ no kokɔ kali enti ɛyɛ purchase cracker na se PC no ɔno no ɔkɔgye sika no free diwo no wɔ district ne hɔ nom ɔne ne boss no diwo no na diwo no di sika no ma PC na PC no so abɛtɔ kokɔ no okua ne nsɛm di kuani no so ne boss ɛne PC no sese no PC ne kwaji sika wɔ diwo hɔ no ma diwo si sika maaye ɔmunya sika aba ne mfa sika ne ma bosi aba de mom de to kokɔ na aba nya so mfa so no aba na mfa sika na ma sese ama sese diwo so ne nya sika ma PC susu nya bi mfa ma kokɔ kuani nti sese kokɔ ne mpanifu atɔ na so ne tɔ no kɔtɔn wi a ɛkyerɛ din ti akaka de twumako ti no so wensɛm a aba mu ɔden pa a akuafo no suan no musuan no pe no ɛho nsɛnsɛm no aba senior ebrenti no manfa ko akata mbɔ so no nsi na anapai birthday wishes bi aba wa ha birthday wish bi aba enti first one aba nti menti birthday wish na den emfiri honom na afei no dwumadi ahodo na aka no ento ato aso am na anapai happy birthday emu ɔden pa happy birthday mu ɔden pa edikan ekɔ ɛde ama Reverend Samuel Kwadwo Amponsa of Plotter House of Praise Ministries International. Let me take it once again. Happy glorious birthday goes to you, Reverend Samuel Kwadwo Amponsa of Plotter House of Praise Ministries International. Bubuashi Atiko Station, a one senior man ubutum. Ne santi Nyankopɔn de afe baako aka amfion oso ya menhyira opi na nyamdwuma a wo ye no onto supangu so mangosira ne munye du wo de nsato obi apampamu a ɔha obi ada no so no ma ne mpae na yedie Nyankopɔn pa ma nipa kro onto nkondam na nyamdwuma a wo ye ne mu de no Nyankopɔn fa bi emfa no mom. Happy birthday Reverend Samuel Kwadwo Amponsa of Plotter House of Praise Ministries International Bubuashi Atiko Station ho na abutum. Wey every wife Mrs. a gift Amponsa woma anafi the entire congregation ne say omo do pante Yankopɔn omo modiana onhyira wo kese pam Master P and o de free lantern at the ebai Wait. akaba ko Okay. na last one e kodi ama Lady Pastor Lady Pastor no within pa sha da kam no Charity Buadua no wo na wuje ugire mo Christ Compassion Church. Christ Compassion Church. Eno ne wo osino. Enti we no wo ma na afin so asafo ne nyina ne Apostle Solo ena the entire wabusua ne nyina entire family ne nyina wo celebrate you ene. Se Lady Pastor Charity Buadua. Twede yampo Nyankopɔn de afe ba akɔ de aka amfe ho a. Nyankopɔn wo nhyira wo pa oda no nya ne soronko. Engosira ne nya kese ya pa na yedie ne kwatentene nyame adwuma a wo ye no. Emu de no Nyankopɔn ma wonsa nka bi. So happy birthday Lady Pastor Charity Buadua of Christ Compassion Church in Osino. Wabusua ne adofo nyina se yemfa woda sonko ema wo de Master P a wo London na wo se yemfa woda we no emfa ema wo Maybe. Maybe. Yo. Quick commercial break here basisi a
Ghana Fue! Yatia Samdene, Abibek Enterprise, Eden Yama Papa Bo, Seban and Tadia, and Pabua and the Baxadia, Ninaya, Abibek Enterprise. You want Mantadia, Ladies Top, and Mema and Mba Jeans. You want back Papa bed sheet, pillowcases, and Quadanta Dia Upeninano, a Abibek Enterprise, and Quadan Penny 4 underwear, school bags, ladies skirts, and Mema shirts, and in the t-shirts, Nina, a Abibek Enterprise, and Mema cargo shorts, and Mema hoodie, and Penny 4 hoodie, and the sports t-shirts, Nina, a Abibek Enterprise. Abibek Enterprise, and the bail about ne water from for 4. What's your brother to be? Majestica Gubotum. Yes, at the part and the torn hole. Nina, Abibek Enterprise. Abibek Enterprise, Domi Total Filling Station, and Chewa. Follow Abibek Enterprise on social media on Instagram and TikTok, abibek.bill. On Snapchat, abibek_. Abibek Bill. For Abibek was 053-812-9775. 020-815-6691. And now 055-902-7012. Nemom Kai, Abibek lines singing now on WhatsApp. So Abibek Enterprise and home of quality bill. Minia femme waso ene wo mre kakra na menka DLFM Plaza Hotels one semtia one trail se wo pe baby aye meetings and conferences are anyhow because DLFM Plaza Hotels were very spacious conference halls are a state of the art se e come deal na wo pe baby ya obenya duane a emu ode na emu ohwam na pomuden wo mu adi ana wo pe ensa papa metre abodwonsa ya so bogo mi na se oni pedua mu nyina ba yo fam anom dia menhwe baby a se DLFM Plaza Bar and restaurant. There was swimming pool, gym center, salon. Yeah, a member and a man to me see one trini. A fair modern event center. Yeah, very spacious with a beautiful environment into musical shows, weddings, christenings, parties, and all your refreshment programs. We've got you covered. Memory fee, weekend piano, live band music. Yeah, Ahomikawum, nebe shekiu amawaniaje echegusa. Oh, DLFM Event Center, DLFM Plaza Hotels. Edai papa, inipadem dear Buso into Saope hotel accommodation with a serene environment. Ya ubenya wa sumdwe dia. Ya bia ya punama. Afe ya wa 1 bedroom and a 2 bedroom apartment. Ya ubetumini wa busfia abetinem for a limited period. Afe sheshe DLFM Plaza Hotel. Etra kwan ewo obotan so ene atechem ya ni nyina ewo koforidia. Ebrin so behuyen wa hwerase. Ya ne fire service station no ene di nhwani mu. Se wo kwa denta. Ya ofrafra ha ubetumi afre yen ewo homayi so 0530458834 na 0207979461. Email info@DLFM-plazahotel.com. Website www.DLFM-plazahotel.com. DLFM Plaza Hotels, where luxury meets comfort. Tamafue, Deal 106.9. Yeah, back to my live on the 13th of February. It's from Tama Community 1 to Community 25. Gowenya, Pram, Ashama, Dev Traku. Then I Shiamu, TM car park Community 1 on the 13th of February 2026. You do Mediana, the Brahmo live every Tama. If you Anidaso Wɔhɔ Obia, ye Kremu, Deal Casio, Deal Awa, Awoswo, and they are Benwaha. Yeah, the Brahmo live from Tema. I check your baby now on Sabakana Sadano and to join the our TM Makeup Park 13 February 2025. Now for you for dog and bodum. Esansa Busumi and your Dobusumi. DLFM live in Tema. Ola Bawo. Jumeku Awabwa near the live coverage at the Abrewo. And your Flames condoms. Wasi Bieja, Chrome Pub, Wendy Jeffy, Sound Masters. So Jumedian Beda. Now your Sound Masters. Nemo also Peso Beka Jumedian from Penny 4 0577 475343. And now 0244 668288. Tamafue, yeah, boy, yeah, ba. Tamafue, yeah, Tamafue, yeah, want to yaro soko. Tamafue, yeah, It's official. DLFM 106.9. It's a brand new day and time to tune in to your number one breakfast show on DLFM 106.9.
Anidaso Wɔhɔ Obia. Anidaso Wɔhɔ. With your host, the one and only Hitman. The one and only Hitman. News, interviews, newspaper headlines, current affairs, Monday to Friday from 6 a.m. sharp. Start your morning right, stay informed, and get inspired. Only on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. Adimumpo yadia tu babia afena da fuaba usukra me do yadia chale manyo na nyijimi boya dia tu babia afena da fuaba usukra me do yadia chale manyo sa jijifu epuche jamene yansa mi fa mi boya bu epuche tisasa bewa famio adia na mi Musica e janam grafos Adina metia grafos Mato domo mi di makuma e diabron grafos Adina mi wi grafos Bahu brasio e di musica e janam grafos Adina metia grafos Mato domo mi di makuma e diabron grafos Chia ponchi order coming back. Namina bonte, because I'm in your boy. When you're here, got your poncho, a puche. A puche. A puche. A puche. Tisasa, Bewa Ferio, Anyadimu, Anyadimu. Anyadimu, usujam na mimi moto. Anyadimu, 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 usujam na mimi nako. Epoche, yamene yosa jamia mi koya po. Epoche, sesa bewa ferio. Epoche, usumia mi koya po. Epoche, tisemwa bewa ferio. adwen se wo sumi na fe makwa kwawi abo anye jeme kura apuche
"17 minutes after 8 a.m. here. And it's still your breakfast show, Anidaso Wɔhɔ Obia. Dr. Mponsa Heba Hospital, Samen Control. The Arabia Titi was stroke, hypertension, malaria, infertility, syphilis, and Titi war. Batch of furniture, Dr. Mponsa Heba Hospital. How your last stop? How your last stop? Dr. Mponsa. Sanko Dr. Mponsa Nanko here. You're not your client. You was Spinters. Coastal bus stop, no busa Dr. Mponsa Hop. You bet your hop up. Not the doctor. That's how you're real. You're real with your chin now. No last stop, no. Hey, Dr. Mponsa Heba Hospital. Yeah, you Monday to Friday. For Doctor was 0278 599 611. 0278 599 611. 0243 110875. Dr. Mponsa Heba Hospital. Last stop on the hall. Put chair. Yofosu Plaza. Experience the ultimate in comfort and luxury Valentine Day. Yofosu Plaza Hotel. Yoko Frodia. At the Chairman of your buttons, we are ready yourself. Identify for her. Comfortable, luxurious rooms. Conference room for all your conferences. Your saloon Papa Power Hub. Yofosu Plaza Hotel. Gym Center Hub. Anti Valentine. I know that for Monko PMO. What do you for Plaza Hotel? Now, if you want your time, I can cry. Also, bet me a reservation and I say Enquiries 05304 58834 020 7979 461. You're for Plaza Hotel, well luxury meets comfort. I'll be back Enterprise. Now we've got a wide range of clothing and accessories in our Abbey Beck Enterprise. Man tadia, one top, one skirt, one jeans. In Abbey Beck Enterprise. And Colana shopping, Konakoyo Abbey Beck Enterprise. Your bags, your bed sheet, pillowcases. If you're in your money, you know, Abbey Beck Enterprise. 053 812 9775. You're at your crime. You're Ben Domin Total Filling Station now. Abbey Beck Enterprise. Home of quality bills. And the Papa Pedro's Funeral Hall. Now on the 13th of February, DLFM 106.9 live in Tama. You crew radio in Nadia Batama. On the 13th of February 2026. Tama Fue. Found the baby, I wish I was Tama. From community 1 to 25. Shama in our walk. DLFM live in Tama. The all our exciting programs. They brought live from Tama. CMN Honoma Community 1 and Tibra. After Brabisha DLFM presenters Nina Silver Lady and Adwa Silky DJ Mario, DJ Ziggy, a feedback, a Fia Sugar, Coffee Taylor. There's a Tibina. There's Shamo Tama. Tama, yaba. Auntie, you might do a radio soon. We are the Batama. Anidaso Wɔhɔ Obia, you Krokramo, you Cassiaba, Dialawa. I've been Waha, I was war. 1 hour, 1 hour, Fedage Media, dear Brewer, Flame Condoms, Krompa, Soundmasters. Now, then you may know, Krompa will be Bossu Bruta.
And to my issue more water on the 13th of February 2026. And you are double summit. Two minutes after 8. Special good morning and come out. Madam Priscilla Fosu. Eke Odobroni. Mama na pay no wa bom today. Ana pay wa bom to say. Wonen kwala ni nyina Yakobon hwamo papa. Madam Priscilla Fosu. Wodobroni. I would soon me and me kwakwa kokoriabo and ye ne puche. Hey, 106.9. Na anapay ye bedim komo. Ishaba kojo same bi betina sen. Ni tim ni nyina tena sen anapay ye dim komo. You know how to say. 106.9 on page shop up your sami bi atna say. Yeah, the discussions no ya dey bra wa no pay. Wo bu mi sisia. Oh, bu mi sisia ayo dia. Now, everybody, oh, you me brother, me don't know my
me brony am do no wa how. Oh yes. Artist, me now down in see your content. And I say she me. Emu dem na feel it. Down in see your na feel it. And I emu she na feel it. Order me, Neshu, me don't know, Neshu, hey Gonka. Order me, Neshu, me don't know, Neshu, hey Gonka. Uncle Rujan, Dede Ulu, what? Near Bretia, Sampa me one year, Niba me 1 year, Uncle Rujan, Dede Ulu, what? Near Bretia, Sampa me 1 year. Oh, Jimmy Sika, hey, oh, dear. Oh, Jimmy Bensa, hey, oh, dear. Oh, Jimmy Body, hey, oh, dear. Oh, Jimmy Sisi, hey, oh, dear. You run on me, Ship 106.9 in Shraba Kwadio Samibi Anapay. What's not see the discussions no Ebro will deal 106.9. Intensifying the grip and powerlessness. Where was she? Subsequently, you see what's creating lies. The trials of proof is evidence. Subsequently, it is important for the public to understand and debunk false claims. Intensifying the grip and powerlessness. Where was she? Subsequently, you see what's creating lies. The trials of proof is evidence. Subsequently, it is important for the public to understand and debunk false claims. You 106.9 Ishaba Kwadio Sabibi Atinase. Kwadio, good morning. Yeah, good morning. Bibi Aboko dear. Yeah, the Nyankopon se papa. And I pen koma ye dear no discussion segment here on the breakfast show. Yeah, pesi ye kano. Yeah, dear. And I feel say you two one man I see ye can as woman ya. Ebe mo man so etumi afa ne ntoma pa efra. Kwadio kokwa kuafo Ghana. Won hawa won nemu won ateti a won nemu no. Minim say hu komo no de wukuta pa no pay wode ba. And I know say kokwa dwuma yi wa ye bi pen pa. Anapay en sama ye pesi ye kan. Nkoma ye pesi edi no Ghana koko akuafo kwadio maminti wana pay. Right, black obra na se na yamfa nchia ma yetefo muti anopai. Na koko adwuma eye adwuma ba ko ane ye edene. I think say the last time to me bo ase ekire koko adwuma no mu yipa akọ ekire efri say matena akuriase pen en koko adwuma no ma ye bida. Yakwa akwaje kwaye. Ebunua. Okay. Yewie yetumi ema afo ne da ho afọ sam. Beye 1 month bi na ewu kama na edija kotuma kɔhye. Na afo ne hye kura anyase nkuma. Utumi se nsu twa afo na no hye se beye koto obi di ma betumi di aguso. Enye yizo. Na wewie no na opese wo sikua no. Untumi nua kokoo no nko asa nti obedua ebia bro banchen ne ma bi afrafra na kokoo no wase kama na de ni fefa na ne ba nkusi etu. Okay.
na wo ye adwa fa ho se be ya be chi bi edi bi kura ya bo ano wanu twede na ade okay na do kokoo no ho akokoo no e be take almost be 6 7 8 years na kokoo na shase so nkakra ketenketen ne ye kan yiyimu ketenketen nya de be nya no ano take how many years kokoo wudu anhya se be shase be so no se wonya asase pa e ho na asase ne ye kama e betumi am kokoo na nyini ntentem a e shase free bosumi be ye nsia no afi mfie nsia okay e shase mfie nsia nson ko no nti wo so hwa asase ye kama aso watumi de aye kokoo no I am telling you I see bi wa wudua na bi wu na wudua fufuro him ye bo atadwa ne ade eda ne atodwe no no kwadwo anopa ye educate for and minim say wo Obia why ye kokoo ho adwuma yie pa so I want you to educate listeners yes there are terms bi wo kokoo adwuma ne ma me pese wo educate listeners here and eda ne atodwe eno ne ye say kokoo no aba no okotutu form na ode ahyehye ho no ebi o ha na kokoo no be dua ne na ebi ewu anye ye ntia say ode foforo kwhya nan ntia say okotutu ho na ade sa kokoo na aba no esisi unlike those days na enne kura de so mu kokoo no krabi kura mo no maye ne nezire na eno afifi dada na ode akwhye ho akwaya great those days na ntesa kokoo na aba na ade kwhye form nti ode hye wa ode hye do akotena fie wa bona tadwo akoto ba bi atena I see yankopon to nsupato egusu na se efifiri a fine enfifiri a entuma njamneti a ade ode foforo kwhye ho okay yo and bra kobna kwanya kobna ne befa so obayi adwuma ansa ubonu se kokoo obekwa ase na aso no enye adwuma ketwa na wo ho ode fa ne se mfie nsia de na wo pese wo ye na wo fa so nya mfa so no sa mfie nsia ne nyina no ade a betumi anya wo banche a wodua ye wo ho ebura wodua ye wase na no na de be ye didifu a obegidim kakra but kokoo na nkasa a wo twen se be ye wo da chanja pade ne de se kokoo ne nyina pagya ne musu ne nyini wie kakra na be ye mfie mfa ne se 9 enum kɔ na that time na nyina wie nti wontumi nsa mfa saa eburo ne banche ne bi nkwase bi o te that time wontumi nua hwe ka kokoo no kuto ho ti se imagine say unu adwuma foforo a wo ye wonche adidi a kokoo ne nso ye nti de na wo twen de na abedi kura eno be se adwuma we nyina be wie no na mfie nsia nson wotwe akire na kokoo na hya ase aba ho no ebe so nkakra nya nyina na be so nso de dem maako nketenkete sa nyiyimu sa na kroba na ba kote kokoo na wote kokoo yi wie a makadada se kokoo no e Obia ye fa ne DDT edigu so wo ba koto chemicals edi kokoo no so se be ya mmoa wantumi mese kokoo no aba no na kokoo no betumi aso kama na mo ka ne DDT wo ba koto na kokoo no so wo wi a kokoo na aba na nkasa akora betu adua no ho no ye Obia ye fa na nonom yade e ka kokoo na aba kona kokoo no wo ho kama pao bi ho na mo se na eye green kama aso fefefe but wo be kona na asai asem wo didi ho anonom na asai nti data mo no kokoo no etumenya papa wotena obo a untumi mfa ngugu apa so asai nti aje wo kofa kafukafo ka sa kafukafo ne mfidie na edibo yachi na amanfo de we decide guma ebu ha na de pete pompi bi na wo de ahye wachi eno na mo de pete mo de egugu kokoo no ho enunum aduro no nti imagine se kokoo no se nua ne trees na wo kokoo fo no mu no se be 10,000 a sa kafukafo na de be ye ni nyina wokọ 3 by 3 o ukodua ba ko ko ye ni nyina kokoo aba ni nyina ho na wasan afiri wasan akọ na enya adwuma keto hwe chairman yesi ye ka kokoo adwuma no mu nsem a kire wa enya easy said ya ehunu na obetiti office a wo mamba bo botai no chairman adwuma no ye dene okay na ba wie ba kote kokoo no egu fom wa fa nimpa aboa no mo wie ma so akogu aboye ne ye bia ye ho no ye twa ho kanko kama ho na ya kokoo no ba bia pe no ne ya so ne nyina akogu fa akwa ho ne ye tena bo no ho ne aboye no na ya bo ye wie a wo bo no kra age wo ye hu nuane wo bo kokoo na wo ye hu nuane no akofrefra adofo no ma bijaw because nko ntumi nye na mabo mo wie a mo de ya gburu ye koburu ne kire sei kokoo na mabo na mo yi ya ba na firi kokoo na buru no mu no mo pe ba bi de agu e ho no betwa body ensa na mo de agu ho no mo ateretere ho kama mo wie a mo de ne nyina begu ho na ese mu nsuo na ewo mu na twe firim na kokoo no eburu nti eno no ye beye wa mura nche kura no beye 5 to 6 days na ese oburu kokoo no wi a wasan afrefra dofo asan akwajaw ekotu sa kokoo na kogu apaso unu no ebibi o ma ye fa ni nua bi a hye kokoo no beyi ni nyina afirim na odo nse nununum na ehu fi ni nyina afirim obetuma nunum beye 2-3 days asa kokoo na ehu aman na ewo mu so screen sui
dear mommy ye then warrior. Join us live on Facebook DLFM 106.9. We say we have cocoa ne guso na. We hata for almost be 3-4 days. Because we say ho matana we ho ni nyina free ho. Okay. But first, second, third day ni dey chama. Aje we share wia. Ya me anya wadom. We buru dia ba fi na dia gu apaso na ewia, wo twa ewia no sanya me kopon anya wadom. Na say ewia mo an wo pani. Ebetumi adi be 2 weeks na koko ba ko no. Koko no so ewia bo a acha anka 6 days. Ese tumi dry na akoton. Be say me anka ho na sensuo toto na ewia na mo a. Aje so wo modern akosoja wase. Koko ni nyina be pro. Ebe pro be yetum. No aboka. We boka no. Ukoton abetumi ahye full bag na ma. Ba 64 kilos na wo pe na ebe ye 1 bag na wunya. Enti eba ne sa na waboka antikoko na se no no. Wo hia wi a na yame wadom 3 days ko na ho atwa kama. Afi wo behu se the wi a na bokese ye kura de bi within a day kura na se ho mata na nyina firi ho kama. Wo wi na wasoa. Ebi ho ba bia share na wo no share na ye ba bia o motokoko no. Ehwa na piece ne tena wo tokoko. Taman. Wo besoa koko we sometimes e dose aje wo bopa. De obesoa kwa ne ba ji uska. Oyibetumi asoa koko na akwa ha besa ha ne hyiahye hyiahye kwa de say tia na so no obetumi asoa koko na afiri akọ besa joguru na oso koko no wo na piece na otokoko no wo de ho na ode kwa akoton de oton wi afi na koko kwiani no kakra obenya na ye ne dia di imagine process obefa mu ansa koko na nkasa akọ piece nchema nato ansa kwiani na nyesika gunu butum odi ya fa process ahodo ya kanyen ene empirifo me aye ntie se Ghana city na nya hoden ntie ama koko no sika na ye se nkamfaso ba so no koko no boka omo koton koko na e kai ba ntie na mazisi aba na nya sika emfa ma koko board se omo mfa ma pieces na se deals no fa nkoma pieces na omo fa nto akuafo no koko na koko board chairman Dr. Samuel Ofosu Ampofo SCC di na hoden na aba no beboa Ghana na mmom koko fo ne dia moa won if we say or sati example said 20 previous government na breso no see the ninya ekoya ma e fall it down nti ne do baby no na ekọ 16 to 17 cities that time no eboa ma koko no se emu yede mini se sidi no enim gu ase a koko kwan ni sikasam de ebe kosoro emom se sidi no kọ form de a na ho den no ne $US ne akwaye pa right na ono no kweni ni mom ho ba be kire na free say koko no mokoton no $. Asema mo ne ye kani okay enti sisi anama sika kura na mpenifo de be ma diwo ni ye wokọ district bia na wo ye mpenifo mo de companies om totokoko na no ye kom diwo no okay ti diwo no ne aban no dinsa wo so $. Koko board fo no ene mo dinsa wo so $. Se me tokoko enti mehia sika se na me de ato na mo na ko contract na mo di sika na ma no na diwo di se sika na be tokoko no diwo no di ono sika no kokoma PC de ono tie agura na ase na wa ye share wo ko du koko ba ko skills no no dis kana koma PC isi ano diwo ni sika na esa ne saka free esoro ho no ama ndi ama diwo ni sika enti ono PC na wokoto no so ni sika ode mama kuani no enti kwanu tumi koton koko ne bosome ni sika maaye ye free enti imagine process ye fa mu nyina yi nnuane a wo ye ma obi kodi yanso okogya na adwuma ne ade ni nyina no ene de okoso akoko no ko share ho nyina no di sika na ka kojo me ntwa no per research kakra team na and asemo ya no pay as we speak now no a bag of cocoa 3,625 Ghana cedis bag of cocoa say cocoa bottle back on year to no 3,625 Ghana cedis and only a 64 kg bag no yeah okay right ke ka cocoa one bag na wo de gu cocoa bottle no na de ko scale no so a say to me weigh 64 bag say weigh 64 and na cocoa one bag no okay enti chama asema ye kan no me ha me pa because my ye cocoa me madua cocoa aye hu adwuma pen agi koko hwe so aye the process American nyina ma fa ne nyina mu penti minim de America adwuma ne yedene yedene enti sese no wo hwe hwehwem e ba ne kire se wo se me ye newspaper review no mbe ka se am to koko dodo ne mpese mbe to Ghana de ne because ne ye ne bo dene nti omukọ ada countries na ma hodo so na ho no omunya ne bo na efo so meaning se koko ne bo na mo de atum no so ti aje omote so ana ani asema mi bisa se ebo no sunti na ma omunya sika no ankofo no kura meto kura na yanya bi nti sa na te de a ade a ombetumi ani se bia ye nte so na mra down se be ya ombetumi apetronize ananya sa
You see, me can't see me we actually manufacture no. I do baby a omo ye politics a on. Omo hwe omo ka se na daakye be ye omo afidi. Okay. Ye wa ha? Na mara ni se amanyoku ibontoa. Me nya man small but me kama Ghana ni ate asem we ye no wate ase ye. E ka kire Ghana kuani se anya hwe kura koko 1 bag. Ke so omo to ne sen 6,000 Ghana cedis. E wo kura yim. Ye nyina ye di ho adanse ye. Ohun anu asem eyi wa fidi ba. Ebi nso ananka de wo ka ne yade ye no kura enke se kuani ne ye den. Wote wase ye. Right. But wonu wasem. Sometimes aya mo petumi a mutusu nkasa. Na beye mo nkasa fidie daachi. Ene akuafo na dwalai. Omadwa. Sesi abeka se kokoo ne bo ne yede ne bo den nti no omonto no. Sesi na ade betumi agboro mo ato ne se je yede ne bo no ba fom. O bete so ana. Na ate so akuani no nu nya asem de. Onu be nya asem pa. 6,000 wan fa ma no. Kakra de o de ta na pampam no. So be wife ru ho na bete so a. Afini wa bu kuani na asan yeden. Abre ni su. Intimidate mesere wonom. Hwe o ma jejere no. Sometimes me yemfa ya adwen se tumi nti. Bibia ebeya ebenya tumi bia ebeye wo. Na daache be san ye won so hwe. Ye besere wonom. Kwan bi ombe fa so akoko akuani benya sika no. Omon fa so. Because edene. De bia metena meka. Hwe kwan hodo a mo fa so a obi kwatena officer, mo man di de me peche no. Ano edene. Hwe just last 3 days the man na me kwa credit. That was Monday no. Koko board anim me se mpanifo ni free office pie no. Obi akita V8. Ana me ka kire wo. Me amanim. Omo free koko board office we pia besana ko no. Obi akita V8. Gas akesie na mo de dem. Kona ko bisa sika omo de ma omo month. But I don't think they are going to tell us to say sika ni honti no sampanifo no bosum do omo nyipi. I don't think so. Yes sir, they will be paid. Omo tu amoka. Timede na meka ne say penifom pe kwan bi ombefa so akoko akuafo no benyom sika. Because anya sa galamse no, yen watch it out. I'm telling you. Yeah. Se koba se empenifo na hu akwani se ombefa so mbenya sika dia to kokoro makuafo no ho ato wo galamse no, yen watch it out. Because afi no mbetwa kokoro na egu ankasa. On se nansen galamse ni ba unzo obi kura tumi butumi fu miya me koko metwa to agu me betu gala. Ano men yeboa se sa ne mafon no betwa se be ya yen saase ene akwaye ne yensuo na ese no eto betumi atwa se kuani sikua owie na koko no wate na wanya atofo sa amansi sika ni wa chairman efo no koko no ye ne so faso ne sen enti obeton asase no de ama mutu galamse ni wagine sika atwa koko na gu afi no ha na ye wemu no ano asa be ye dene teme de men ntente na maka mesra ban kwan bia mpanifo ba fa so mbetimi make provisions na motumi atokoko no makuafo no ho atawo mo no omo mfa so na kokoko akuafo ne braisi when was the last artist kokoko akuafo akoti omo agu mountain so ye kyereda omo de because omo nkasa na mo nsa da ni nkabomukuo omo problem no akuafo ne nsa da ni nkabomukuo a motumi solid brane etumi ekasa emo omo ho enti ama de bia da no mpanifo no etake omo for granted enti ama na obi sikua ade se bi obi a wabobra na anye yie na no ho akere na agese oni option bia na okoye kua enem wo man no de bia me kasa Ghana ye die titru page na kua ye so but enam se mpanifo no ma omani nko ho na nya nwe ho ade bia da no office nko na omani di akire no ana ama ne omani bre no right the mesere wo no se ebasa na dia rather one way the other one they are discouraging the farmers say sa na tie dia kokoro no kura kodua kura nya tofo dia mo ma yenya ye okay de mo atwa go ne ye ka ho nsem se nka omunyai na esi amuntu ntumi ntoi die se ne ne dia atadwufo wakuafo ya tedende se omukotwa omukoko ya magalamse right but the mesere aban moa na kwa bi mafeso menye sika no wonfa mo mo na se bibi ni omo nkwa down na omo nkyerɛkyerɛ kuafo no de enti yakwa no nyina na omo nte omo ho ase ye anya sa daache ibeda na afidi ama wo right here that's Mr. Kwadwo Samebi 46 minutes after 8 a.m. here na naba Donald Frank was seriously Mr. Kwadwo Samebi is a true villager koko work pa there why bi papa Bismarck do say man be safe man yeah mami ti wa do pen komo ayedi koko hunsem yancha Ghana phobia Ghana for jo so indeed yeah pass Thursday ni discussion because throwback Thursday na inshallah so mama kai me days at Nyambo Miami Krum, be only my Shanty region, be a cornugunya good year. And I know pay my menchia, Mr. Mom, and divide baby Obia because I'm the sooner, Minas, I experience I now pay some maybe I take you true. Now, Miss Edman go quite Juma and I want a Juma be a dimpa, Criumuno, a yet dim papa, and tea a buying.
se onti na ni hwe omo na ade bia ese fata se omunya ne de mom Mr. Hitman ade ba ko ma reho anopa yi ne se koku adwumayefo no ye ka farmers no incentives be na aban ne wade mom se bia be ga se omo ma ko school yetimi mom scholarship bi anase yetimi bibi anopa yi akwanya abane ya frɛ cocoa farmers dodo na say omuma how many times ombo manya chocolate dia areho and papa ni na ya channel ko omo tete offices enti abane say na obi uhwe hawa inshiraba same e de fa cocoa kwi adwuma yi ni ma obekọ aboye obebo ubeburu edube 4-5 days akwa kutu abegu apaso na ade ba kwa areho kra ne say ade say experience we fida those days I'm around 8-9 years. It's like my homachio. Bosu atogu enwura ne so no. That time na yenya no wura. Sorry ne ekofa koko. And with this no. Now we got you say and the price the baba former. Besides my anya fair. It is yes by say strong. Okay. Then again, young consider omukwa akuafo de nka I say omoye priority. Government no priority I say akuafo. Okay. I say akuafo. Because dollar beba from there and there say aduane ni kroma masa e waste obi na ka na asem say kro nyo ya ye degree ya den akomu kuni pa ye degree ya den so yesre ne anhwe akuafo ne ye hu omomobo okay na anhihye papa bi ya say aban no ne mpanifo di gu akwam say na be ye be sustain sa price no because boss na mbe share yo and be possibility say nam so na Ghana for miles to to sa overwhelm I mean vote in the His Excellency John Dramani Mahaman. It could be. Say I'm saying my name will be as Kasana and I say Koma Mudi actually Ghana for Nibia and I'm so to Saban Mam. A Japan is in and Mosa Bere. Everybody has to trade. It is $24. Okay. Almost sustain price. No, or I want to mean to almost sustain. Unya be my wasi, I'm on chrono. But Bismarck do say and pay me that say or samo Kodwa Kwazigibi a join in and I'll pay Ziggy and I pay my mentor kana on so cocoa some kakra beka fauna me met you phone so embremu and I pay Ziggy matching. Good morning, DJ Hitman. Bibia Bokodia. Yamina Dumo and I pay Mamifa Kwansuna Mincha with T4. A T4 Joe Super cocoa on some of a feed that DLFM. You the Domasipan. Cocoa on some kakra. Cocoa on some dear. Kia any dear. Yashada nye bisa ba ya kwafu mpen ne kurase nso yate na kurase pen nti koko ni die like farming nankasa de farming na form farming ya adwuma bi a sikawum ne mum no especially crop farming and that form obedo emu abo akro betimi aka wonwura mu ho ni na achi na se ya papa no ye we na wie na se da okay koko bi a wafuo yi sase wafuo no wachire ton na wasoa ne nkitinkitinkitinkitin afiri wo da begu apaso wo ba bia oboye na se yame adum na ekodu ho na afa koye se ya yesre ya because there me nua be ma e ka no enye politics ne mum no ka se wo si omo hye bo so on betum akwan 6,000 that time them na former party no mum pege mu and omo so betum akwa 6,000 eti e ka me kwa de ya omo di bo hye no so because wo show bi bo no ani so ya na ya. That's it. It's my dear. Mr. Say, moment to socra. So, Obi na kai. If you can beat them, join them. That's so, there's a moment to me and to ma. On man will be a one. I'm cast on more Teswa. Emwa. Me pesa quote you for Yakasa. Mate 0593406565 0534050199 and I'll pay Coco Sama Yekano. One so wadrentre ewo ho and saying 0593406565 0534050199. Good morning. Good morning, Brahma. Me ba che fro say. Mama minti wa no pay. Brahma koko ho asem de biun. Me na nati koko. Ni na esisi ho. Ahata ma na wo na wasesa na esisi ho no mo. Asisi o mo bi school say enu anu nkete o mo ko school so. Sika sem ya koko no. Koko ndi o sa banje bibi fa ho Brahma. Koko asem no de. Se na ye braka na nya asem ketu ehu aduma ye dem me ma ye bi pen me ne me nana koko ni ewui na wututwa na de bi sisi nane a dua bi wo mfi ye fe ne nyankondu na wututwa ewo mu ni adeade enya asem ketu be ya pafo sika kura na ba kwa na koko sika ni nyina asa nti ye sira ban onye bibi mfa ho maye right mate me so me da se pa good morning
Yes, sir. Me ba chef for saying. Kwabena ma minti wa no pay. Kakra ma tell say ko mo juma ni any about connection. E mo juma ye me. And not from Obia wa tere kura bia be. Mo juma dina e was anga nem for mo tell 10,000 for anka wo form. Right because e mo juma ye dina ni for be so mu kura ni na form. We so mu you be so bia so be tia ka. You be so bia be tia ka. You know, right, Martin, me that say. Good morning. Hello, good morning, Hitman. I'm to say. Me patcho me hu your papa your fro saying. Pastor from Kwesi Kwabena. Kwesi je wo bere ni yankwai. Hitman. Koko adwuma no ahu asema mo ka no me matena kwa asema ye koko adwuma pen. Hitman koko ni tie. Wo ti koko enhohoa e ba tire so. Akuba obi okura no na akuba kwanye oba ko no tar koko hu no se ayi obi sa ni mo we nyina san wa san papafo etima sere Hitman na sere ban no ori de obo bosia no me to koko ni sere kuafo no mfam nkochi wo no se bo ba mu a na no so aton ne sa dia aya se koma no Hitman wo yokuani a wo ye mobo wo yokuani a je se wo yo nyani buruburu wo you want to try to be hit one for a home. You know, Dema, who be shoot. It's your best rabbi, so don't let an acosro and Amma a Sabio, a cocoa 1 year. I buy one cup with a no cocoa in Tregrapono. No son of one as a dollar, a cosora, and as a dollar and a cosora. No, by no cocoto. Oh, dear, Misika. Mate. Don't make us a cocoa, a cocoa brilliant. You don't touch a mama. Oh, I see a ten beno. I think. Mate, me that say. Good morning. Good morning. Me patcho me hu your papa. Your fro saying. Patcho friend assassin Kevin. You, mami nti wanna pay. Ofa, patcho odie. Ohu, ye Ghana fo ankasa no. Ye mebi wo ho a. Edi si edi ye. Nipa that me be ka kire ye say. Ya adwen wo form. Obi ka kire okuta short memory patcho ni twi ye na se kire o twi ye say. Me bacho ko wasam so wadaruma na mo ka wo ka fasem wo kire mu mo ko fa na ba se ne se no tutu mo nu mu se mu nese nto de nese abewura mo num ti ye nia ye tili Ghana ha no koko price koko andrew ayida enso we nu ba ye mu di koko ko we enso we nu be gina ho be kan se o mu bo koko kuafo no kro no. Mate, me that say. Good morning. Hello. Hello, Minia. Me ba jo twu free radio no ya fro say. Baby ana me na mo na ya bi sa. Asante zongo mami ntio. Uje busy makwa mu David facha me. Papa. O ya program ya odi nyum bi to asha airport check. We ya friend airport check. Na me media me nyin ni say. Abai we ana ka si kokoo no. Oh, yes, you can't talk. Meaning, David, me there, soon Yandru. David. That's a cocoa who I do mad and dating. Me, Nago Ponqua can never hear sub can be refraining. I saw so one, oh, yeah. And yes, it's a let come. Nabi Butuha, Nago Pon a boy, I mean, uncle because you are. Now, said, and Napai. What kind of people, Mamma, yes, I must say, I buy where say, cocoa, no, oh, yes, you can't talk. And now I'm a tissue. Why? Right. Asante Zongo, thank you so much for calling this morning. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. Patrick Frost. Good morning. Baba. Baba, me too, I pay. No, we are not doing politics here. And hold on. Untie me. Just go straight to the point and address your issue, please. Okay, my processing. This summer, Nana Dubai should be gonna cocoa price war. Papa, you be paid who say no. Ghana folk for they deserve it. If scholarship for crying in a jar, much more for they deserve to be rewarded. Or the cocoa price aqua so. But we say over to Mukrasi say, Nana is a cocoa grapho.
Ese ye koko ye me ye wo koko. So asika ne koso kwa ne ja feso na etia. Ebusacha utimi so bi enya kakwa na ye. Ni sisi ana wo so wo sa beteso no afite anything. Okay, let us say. What make your point? Good morning. Mirame Joso. Ora Evans ana pe wapom to say. Nyame adawo ma na also Nyame adom ye ho ye papa. Wo bre ni yankwa yi. Why? Amen. Na Mira Hitman. Me de ya na ye mesre. Me fresh kuma do bembra kwa. Me di mpanin dia me wo kokofo different be 6. Na ye nde na Ghana mpaninfo ebu kokofo afọ kwasia. Me ba wie school me kodie me passbook some years back. Me PCMB scholars. Me twa kwaya so china na omo de bema. Inipa na kasa kire me. Ka me twa koko ni na agudua ne me. Na se ne wo be gina ho obi abetu koko mu ko 3,200. Na wo be gina ho be ka kire se wo beto koko 6,000. Na ne wo pa. Na me two politicians efu. Ya omo ka se ye agurade pa. And ba me ye se wo ye agurade. And now the cat has a cocoa price a couple. When you make guassi. When you make guassi. Because Nipana Mumusi on yeno. Price of the Mayeno. A yes, Mumudi Amuji. You only am in your Ravens and Yankopon and Cat wants so one pay 106.9 Anidaso Wɔhɔ Obia. Good morning. Good morning, Hitman. Me ba your first say. Kofi Manie. Ma mean to one. But the Madi said DV2 and you. Oh, sorry, I will. When you were mommy. What praying who dear baby na so tia say. One I pray no no. Oh, Boma yang it's me for no. DLFM we juma. Aha, mama. Interesting. It's man. Yen penny form with 3 more than papa. I didn't na make us. Che yen koko for a juma mo ye. But your Hitman brony ni edua koko ana. And I say, yen before no, ya bibiada, ya de amom, no more, amuda dombe, me bois, Miloni, and honky count, and yen bruni for ne. As to cocono, amun inquire fast ye coco, ye dry money very coco and sana munya, as so far so dear. See me when I am nana. Kofi Mameda say, good morning. Good morning, DJ Hitman. Brother man, pay wapom to say. Okay, Hitman, I'm sorry. Nyame adome ho ye pa ma minti wa no pay. Hitman, me to go no my bidao. Na obasa brasi obasa adi abopa say ye do koko ate. Who are afidie bi friend moto bu. E don't na ade be go wachi. Na odi aguso. Hitman. It me buta panifo say koko afo do say no mo ki. Hitman ba tro mu ni fe ba se ko mu ni. Oba do koko sa oba ya kokora owu a tipa na woko. That's my way major Hana Obia transfer man. Why? Matibeda Papa from we'll do a very final caller. Then we wrap it up this morning here on the breakfast show. Good morning. Hello. Debbie. Producer see for final caller. Na for you fancy Jumadi for front so and to so and pay. Good morning. Good morning, Brother. Me ba cho wan ye. Brother, 49. Kwaku 49 and pay wo breni yankwai. Brother, Emenika, say my last. Brother, I couldn't say it 49 and a men like Gia. I didn't win Yan who send you no upon whom what you give to break you ma. Sebi. Not upon whom what the Maku and you make up for my. You best them. Koko pa biafo ebe ehu ba kire wo ye en ka minister ko nkire wo koko biafo wo ba kire wo en ka minister ma ye ntia wo ka ye fa ma koko biafo atamba ya ye ba kire wo mu wa nya hwe ama wa tia ono ye ba kire right. Kwagu 49. Yeah, Batama. On the 13th of February. Yeah, Batama. And Tiensha Otama. Why? And Oba ya bemu akonya na afi wan kaswa fa microphone no. Na won sama opese wo kanyina no. Waka amagana mpedufate. Mate. Meda se Kwaku 49 se won so anapay what do I adventure e dia ba dwumade so. Ebra so e wo se yakona fa dwumade foforo eto so. Radio yakoye se edua na no manso we wo che dua so a wagye bo wo se yakọ. Kwadwo
Yeah, senior. Message say bad ye come out pa. Yes, why you what is what no crasa you cocoa chapa papa. Terms are all cano. Say atodwe aboye akate just terms na de. Wouldn't papa. E kan krampan. Krampan. Ano so ye de. No si cocoa no so we kun cocoa na ma cocoa na wu. Enti wo fo no we kutu. Ana de boy achi na ye moto bro no. Kafo no. Ye wa kafo no wo ho. Ene ye wo ba ko na eno no. Omodufu ogum. Eno ni moto bro no. Moto bro no. Yes, ene moto bro. Eno no de. The machine wo mu no. Chama, omodi so gum ma wie na se eje na wo de nam cocoa no mo petepete. Eso a. Se na me di kan ka kire obetini cocoa nua ni nyina ho. Nti adwuma no se de omo hu. Anya adwuma ketwa. Enti me de meka ne se mesre Ghana mpanifo. Edu ba bia aye omomfo ma eni nkofom fomfo no. Me ye ni firi ye. Kuku akuafo ma atumi ayeye nyina ye omom ekes kufufu akesi. Na nkakra na de chama umfa mobro de beto aduane adi. Omom ye large scale farming no. De won kra ha di pa nkakra na otumi koton ade koba na. Anya hwe kra bosum du a. Ti ade ni yi ade ye me ya no. Nya bosum de bi onya nkakra nka ma ne sakona no. Okay. De owa akura na se ho no odua kuku no. Chama says kuku sika na bi no de hwe ne ba school fees ni bi bia ne ade a. Kuku no so nim say season. Koko kua ni benya koko mu sika. Bosumi odi benya koko mu sika pa na e sha asre from August. August ne kura kan nyiyimu. That time na koko na so kama but emre. Enti makoma na etume berebere. Enti ubetuma koko sika pa dia. E sha asre wa September. Ekwa October, November. December na koko nasa. So imagine. Just 3 months people. Ena koko kuani ne wo betumi dia dide. Sa month ni free ho ade aka ni nyina ya ho kire mre. Okay. Age se bro nya chi so to kakra na koko ne ba ku bia no so ba after Christmas ne ketenkete na kwa wonse mu nhye da nya na kese. Ente wo hwe adwuma mo ye ni nyina na afimu ni nyina no bosome mutumi enjoy. E share from August nkakra sa September, October, November. December na zo ma prepare dia aka ni nyina ya ho kire ba ko bobosia. Do dia hwe ne ho ate next month ni biu. Na ne following year ni biu. So mo bre timi de me ka kire mpanifo ne say mempese de be ya manyosem because o man kan ko ne yedie ne yepe enti yemfa yem political differences na ye de yan to nchen ye nyina yem face reality ne yen ka no kure ne kire mpanifo ne say kwa bia mo fa so a mo benya sika e de ama koku akwafo na mo fa so se de ye ya mpanifo mtete to office mo metitam sika akesi na dodo de ma wo mo no ade ya ne se obi a wo bre na o ma wo nya sika no mu se nipa no ade ya me ya o Ghana mpanifo no bi hu no de ono bre ma wanya sika no koko kua ne be ya adwuma wanya na woto office koko ne ba na makoton ma san nya so mfa so asene nimpa na wono no yes adwuma ne nyina na sisi akura maka kire sika ne bi ma de ko bi message kro de ba no ase koko kua ne bi wo hono ma ne ba kura ndi chocolate pen o ne say no kre na sa ebre ni ntra because we scholarship o me de ba ye na edu ba no ma chepa politicians ne ma oh yeah say do ba bi ya say bi ne mo te say ma wade mu nyina nyanya bia na koko kua ne nanga say o yes adwuma ne ba no wonya bi o aje wo kwana protocol su ansa enti asisie na enti ebesere wo no munwene nkofo mo kakra ma ye na ekuafo ne bre chama me ko no awuda we ye ko de ma Mr. DeGraft Dixon Mr. DeGraft Dixon ono wo ye adwuma obosome frɛ ho Rural Bank Limited obosome frɛ ho Rural Bank Limited enti ene na woda enti twede ampo Yankopɔn ono da so yi na minhira na pa no nyane kese onfa ne fra domo enko adomo yedie ene osoro ne pa bia wasase wesuo no twede ampo Yankopɔn emfa ndom no Mr. DeGraft Dixon ene na woda Yankopɔn hira na pa no nyane kese oye adwuma obosome frɛ ho Rural Bank Limited enti abusua ni nyina so mo da na Yankopɔn koso a no nyane kese na we efri Honorable DeGraft ono na ye PM edema bosome frɛ ho Honorable DeGraft ono na ye PM edema bosome frɛ ho mention no no se emfa woda kesi we emfa ma Mr. DeGraft Dixon. Okay. Kwajo me da say Bismarck ye ko 30 seconds ye ko. Mr. Hitman ye ko dey enda Ghana for ase. Na koko nsense mi no. At appropriate time here the more details beba. This is 2021 China for so started producing koko ni say Ghana na ye export koko no. Dodo na akwa China. But it's almost produce koko at 2021 on record. Omo exported 500 kilograms of Belgium worth $3,600. And this is uncommon eba ne de
you better the chance. What? And there was a share the appropriate time. Mr. Hitman, baby didn't come over. Mr. Hitman, young fancy. Yeah, fancy. Or else some more Kwadwo Akwa. Ziggy, 20 seconds, uncle. Oh, DJ Hitman. Yeah. Oh, Sabina, there be a me preparatory. Oh, preparatory. It's 1 minute, Mr. 1 minute to the Wunya. Wadama, Mama, 30 seconds. Okay, the kind of, I mean, that Ura Evans, I say. Michiano so. And I'm in him, sir, or my wife, and if you club Akusu. Ura Evans. What's my wife of your Sukuma? I talk Sukuma, and I'm old. Oh, Ura Evans. When my wife refers to Sukuma, I'm in China, the Edikai. I'm in Chawasti. So now, fed dear, and I'll pay me for special greetings. From my esquire, Honorable Sami Ewuku. So kind of. The rest of Moku. Okay, you're correct. Sami Ewuku. So kind of. Former NLE boss. Former NLE boss. National Lottery Authority. NLE boss. Honorable Sami Ewuku. Show, okay. Oh, yeah, show. Some would last for the year, no. Last or your day. Oh, yeah. Hey, Ziggy, you will pass a mama Mukruma. Oh, say last or chair, or don't try funny. Oh, my, then last or don't try funny. Funny, you try. It's because I do try funny. The one. Yeah, pharmacy. Pharmacy. It's honorable. Now, I mean, chatting person also for a crapim north constituency. Oh, nah, honorable. So, Chiamo. Okay. It's what honorable says Ziggy, Mr. Bichiano. I said, oh, yeah, ma, no, you be mammy. Oh, yeah, there, mammy. Oh dear, oh, Papa. Chief Inspector Saidu Hassan. Or see, in Commander, me boy, no. They become if you didn't say me no. You do, yeah. The Ghana now walk out some amount to because I'm not the far from me. In Commander, boy, if you didn't say you do, a gardens, you call gardens, a brigade, sir. You best stop over. About the guys local food joint, or no. Near Pebby, you know, say, oh. A quite down, or see you do a money ding. Z, pharmacy. I can see me do her, me money ding. And to know, come on, some man. Let's go straight to the point. I don't pay me check Chief Inspector Saidu Hassan. You. Me charging na police for a was law a bring na. You. Na asam na me kind on what ja too many there. Me send and check me range over the bar. Me ba be did you. You. Inti me chan the wife. Ma Christiana. Nyami shaso. Me check bushafoni na. Nyami shaso. Me da asenso. You. Ne mo me no na be ko. Mate, Papa. Well, thank you so much for being part of the show. The very good act of being a good guest is to know when to say goodbye. So like I say, and come on production team. Do I say Jumadi in Shaba, Kwadwo Samibi, Ziggy, Samuel Kwadwo Akwa, Eboy technical production. Bismarck Edu and pay at the sponsor by DJ Mario at the social media. And so, you're from Hitman. Good morning and enjoy the rest of our programs. Makramo, Yako. We'll